se yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a one ne wo hoi wa ena obaba no e wo fia ha obɛpɛ mpe le no ye kushina no ne ontu tuna no ontu mate se wo so obetu ama wo mate ASEMBEBADABI okay Otec 1029Fm. Ile nyame ayeye enka wodin enawia yi odoma nkoma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yede ma odin kronkron no arofo ne ade hye ene eye dwoada asedan ka awurade nyankropon se wode yen asan awura bosome foforom ene ye ogyefo bosumi de tosomienu emfimpenu ne aduonu nsia mu ene yewi ena wiai yase hia bio na nedai yede ASEMBEBADABI dwumadie no na eba abesom dwumadie na se hia wa afidie so asem krope ne yeka yese yede sua de ebrekro na wo ne yede kire yen ho nso ade no nti na wiai a yehia yi nokre momma mensemo na yense yen ho se ye ba besua de ebrekro na wo ne ye be kire yen ho nso ade ewa afidikasie yi so ena wie ya yehia adwumadi a yedie ye live ewo ye social media handles ne so awie isa wo join ye ne a eya share wada meburu wa join no eya share eya like eya follow ye subscribe to your channel no eno beboa madabiara da ebehia wo afidie so se no ebebo won kai. Meet Terry. He's stuck in a prehistoric era of tax form filing. He thinks there's plenty of time. Watch as he masters the ancient art of avoidance. But the work is piling up fast. The deadline arrives. For Terry, it's an extinction-level event.
The choice is yours. Extinction or evolution. Breaking. According to GHF, Gaza Humanitarian Foundation, an Israeli strike kills little Amir. This young little boy, his name is Amir. Amir was shot by Israeli forces with machine guns while leaving the aid site alongside other civilians. Breaking. According to GHF, 4 months later, Amir found alive and safe with his mother. Fake images are a weapon. Don't let anyone play with your mind. Check before you share. Question, verify, think. Nenso sa wadwenkyere a wode ba no baabi a wode fridi abetum no na wode aka ho bi na yagye akenkan ewe afidikasie yi so enso de amawo na wiei ogoromensa mehu se waba homane so osi akra ya Krobea Asante krasi asumdue no enkoso ankamo entutu ni wabedwafo nyina na monsi ye kire se enenso yasan ne mu ahia na wiana na ya Krobea Asante mema wa heburu ene mehwew ewo Jepford Pharmacy ye no kunsu yoso akra Krobea mechiachia wo woni wabedwafo nyina nso nyankopon hyiamo ena afie sika ena wose akra ma ha o ena yenso ya ba homane so na yetie o ena yesan so ehwew asamwa ena wose akra Krobea mi follow live ewo Dubai nyankopon hyira anya okese wate ena wiye yenso ye kan ho onu abedwafo nyina no nyankopon enya mokese akra me boss ye friend Prince Fojo Jepford Pharmacy na nachi ane ma me wate mati eburu oboso nso da ase je so eja kwa me ho te say na adumara kwa se de bia me kan kuma se bro no de nyame na sure enenso ya sa hie bio sa pepe penete ye ba besom nakre ye hia se ya ye se dwumadi a ye die no ye de sua de de kire ye ho ade nakre wutie obi die a sebe enye o a no ne hia na emom adwene a wo fa ewom ni adesua a wanya afiri mo no eno ne hia ye se okwasea ena ekoto so se baabi apadi nua mani nua dafom a osere wo sa nipa kro no we kwasea wo kokoto so efom no ehwa etro unua no wa hu oduru hono na nke sese wotimu aboyere enam se onimunti otia so ene pa no ene wohwe fom bem okwasie ugina nchen na wo sere adenia ye wotia hwesene na wo pegya nensa na oye buebu eje na obo fom bom eno na ye osere eno ne osidie bebrebe wuni ada fom ne enti ye osere wunia hwiase eya osre da bi ensre onyansani ofaba suade ewo bia ni nua tehwe ye no na ode ye adwuma munhwe se ne ho na etra onyansani hunu okay ahetro minso ya haya na mefa enti mamani nko ho enti saa no we hunu se saa area no eye danger zone enti sa danger zone ni mo no oduru ho na ohuria osia obetim boyere kire se ni nua tehwe enti obehwe ne ho yie na wiei onipa dasani a wutie emfa obi ahwease na ne sede na emum fadan ya desua eni ade kire Owari achi ame wo ho akra me baha den oho te say yankopon adom me hoye pa na so adom kro na me nso me ho den ai den nyame ase ene ya dwoada seni amanfo adi tua no na wotwe ye yia mu ena ye de ye nua osusu acha e be kwa akoshe fom ye na wotwe ye mu omanfo nhye ne nso se memene de di animu yi ene ya dwoada enti se na dwo firimu a ebenada ukuada yawada efiada memeneda yemfa ne se akadna no enum kewu wasi nehi na ye de kwasi wusu koshe fom ewiase nipa begi ni din nipa me prenyi nkyere wotiase in one way or the other de ubetumi no eno na yere ho na ye entwetwe amanfo ho pressure mfangu ho so
Mommy had ye bio, and a famuaba, Nesia dear. Ebra near Susan Oho. Ye she suku ase. Na ye ko suku no. Adia baku we ni pansha nenso. Nesre, o ko ni eto bag bawa. Wan hwe ye kura bag no, o de bo wachi for life keke. Muntie o. Ebi nso wo ho no kura no a, nesre nkete pa no. Ye mfa bag mpo mfa mawo. Ye de lunch box. Bag bi a ya yra eno no, ye de nuane, ye de enuaba, ye de drinks ahodo, ni ye de ahyehyem, ni ye de amawo. Wate ase ye se kɔ na kodidi ewu school mu ho. Sure. Enkakra na wu nyini. Enti no aba primary no ene ye wudi book be hye bag mu. Kire se anye bia no obetwro. Anye bia no wahu adwrei ye be ma homework. Obefia o maame ana wo papa bi ono ne be assist wo amwatumi aye homework. Enkakra wo free primary 1 na wo kɔ na watre free lower primary no na watie si upper primary afa na buku a ehya o bag ni mu no na nu nso mu yedu enkakra no free primary now waba bedru JHS se wo hwa akwada enemre yi mu owo JHS bag ya akwada no ebo na chi a enya asem ketwa saa na wiase abrabo no etie eye stages the more ya enipa o kosoro the more no ena na wo ho atamfo doso muntie o ebra wo kosoro ade no de ade no animonyam hye bam ade no enkuran hye bam ade no nipa ka ho asem dodo no saa bre no ena nani a ehwe enso doso enti Krobea Asante kotoko o wa asem bi aya no otaka wo se edom enisa di osonta krache enti emane nya onwanwa se ne abrabo a wo bono enipa bi town na menye hwe adenti na nipa asomasi ana wo benten wotame o wakọ wanim wa free crèche wa ba nursery wa ba lower primary wa bedru upper primary se wadru JHS a books no emu be yedu no odwumtu ni bi ye frɛ no culture oka asem bi wo ne dwumtuom o say why worry about them you can pray them off enipa bebre ba wonu mu ani sawo de wonyeye eno ne eka ensemu enim ene eka to so baabi a wunwura aye eho ne eka kire o se wawura unim wonu mo botaye no ne se wonu mo da fam dada enti wom de wom ho aye fi onsura hwiase bio enti de wo ye ne nyina no eye antics bi no wo ye se be ya wo benyawo na watwe de waba be wura afro ne mu bi watade fita e hye wo no ya abo ho ba ne o na wade wura mu a ansa na wo betete ho afri afro ne mu no se fita no benya ne sa bi ewu a obeka do not worry about them, just pray them off. Do not worry about them, just pray them off. Omo doso eye because wako wenim wonni crèche bio wonni lower primary bio se wo JHS enti books no adoso e wo bag ni mu fa no hye sebe ye no beboa wo na sebe anya wo nwanwa se matamfo adoso dodo e wo abrabodi mu ese basa ene se ohunu saade wi na wo famu abasuamu ade a ebeboa wankasa ene wie Krobea masemu enie oba de achiame akra why worry about them ubetumi pray them off emfi o mukra sure ewie ye shia ya eja akra ye na nyame ase na ye nchia yetiefu nyina akra ewi ase se obi dwen wo ho a wonto so menwen no ho odwen wo ho adwenboni a memfi no ona na ade so edoso bize obeja wo no no a wosenka wodwen ne ho no ho no aba abedwen wo ho enti ye no ye ba ko afa ejitum se birebi atwam no nipa kakra bi ne ni wo se nipa bibire niu indi se wo tai no first na ye ba ko a
unse dodo ni hu no na ebi so abeka percentage first na bia na ye 10 over fancy 1 over 10 you say what could do 100 and the wine na wa ha na ebe ko 10 so hu no and the bre bia wo kwa wanim no na wo mo hu wo no do so no na watamfo so do so and the hye so sa and e ma na nya wanwa se beduru be bo si aden sa na wo se eba eka nipa abra bo ho and the hye se nya nto wo a ebeto ade ba ko so hu na ato so de hu se ampa se de mi wo mu no se sa na wo se eye se wonya nuru ho nso a kai se uduru ho a se ne tie bia no ubehunu efiri se bia ebre bia atwa mu akra me kai se mazi yetimi koto ayi abetie woto abetie a wonto na mo sa abekwan o se nkate o tena ase antempa no ano na watwitwa abetie na bia gum se obi hu se ase dedamu ase na ntwinam enye na ntwinam ya abetie no bia ozima mi nkrumo dodo enei wontimi nkogina aduane ho se wo to aduane wa bra ontonam edi entra watara ho sure enti wo kwa wanim no na said ya wo ka no busu ne dɔɔso no na watamfo so dɔɔso na emom wadɔfo so be dɔɔso ifise dodoɔ ene nim wo enti na lumba anyi bi wo se mpempem taame a mpempem so yɛdai ɛdɔme wo hu mpempem no na mpempem no mu ɛkyɛ bi be kwa enti fa hye wadwum sa wa hye bi so de ma nya nwanwa ɛhɔ na wo so oduro ne waduro unuru hɔ so abeduro good das yeburu enti sane ya meka no nyankopɔn ya adomo a memene dai nana kwasi wusu echawo ye kora no na yakata nachi anom nachi sikasa ti ye kan sebe ye di nkin aka wa afidie yi so ye di akire ye tiefo ne adofo se owura yi sebe ni wuo no ye mfumu na aduane sisuo nanka ye nka bi hyem empofiri mu an ye te se fufuo na ye yirede nanso enkwan na hwiegu enti ayare hosem enti yesradofo se nyankopon ya adomo a memini de di animu yi on the 7th February ye nyina ye nhia ewo Asem Methodist ha Otec nchen ya na Asem Methodist wo na momeboa ye emu abusua na yenuan yempe ne korabe na yenom na chisikasa ye ka sei ebi a wo akiri baby a wo no untumi maye no bi nanso unya ye a we de mensa abodie yi meye dai wo de we kura de ha ho ya sheda designate a mobile money number ya sa number we no baby a wo bia waye wadwen se wo bebo Otec abusua nsa no na jeta number yi na ne odi afaso e di amaye number ne ye 0240 889243 0240 889243 edi eba eye Opon Twumasi Electricals Company Limited edi eba no na wo ya mesrese reference no ya ye no AOA wo ye ni AOA sa no a ne ehu se ye nsa abode ya frɛ yen wa wo sende ye ni bodi kyerɛ yen na ye ntworo na ye dase a ya bɔnsu din adawase bi me wogide wa rehyimu se woni ebenya brede nyankopɔn ya adomo a memenda mo beba abeboa yen na ye nyina ye nso ya ka bom esu ye nua no na wiei adofo ye won komobo me wo ababa awayi ewo manim ha munye ni ye mame na Felix mehu se waba o se akra ya Krobea Asante ya mi o ya aboache ene dwumadie no me nso me hwew ewo Brazil nyankopon nyamo kese ene Paris Fashion CEO Stanley ene o se akra Krobea ene wi akunzufo ye nso ya toa wo ha nyankopon hyira wo na onya wo kese ene Uta ene o se good afternoon daddy ena asanwasefo yenso ye hwew koso ana koso nyankopon nye okese wate beta nsunie ena osi akrama ha o ma ha yenso ye kan ho ha Proverbs mebusam ena osi Krobea pia ena wie yenso ye hwew nyankopon enhyirawo wonya okese na ontutu no abedwafo enso nyina na mo
enso mfansie atabo aten fashion ene o se brofu edu deeper life aha na akra Krobea saa bre yenso ya gbade mu abiebiem na awiei dwumadie no etwagu enso ewo afidie ne so nyankopon enyam kese ene Trumuski ene o say yes, why worry about them when you can pray them off nana ena asem no bi no aka no nyankopon hirawo amankwa basif ene o say akrama ha wono wabedwafo nyina ye chiachi amoate ye bomo abaso pa ene mo adwumaden ya amonso mo bo edema amagana ye da se eburu yi nana ya Krobea. Hey, my nana, you look so cute. Matie bro, me da se me de share. Me do fopa Nyankopon hirawo. Agas, eno se akra Krobea ma ha. Onu abedwafo nyina na awie yenso ye hwewo. Hot boy, onu so wo Seko City, o se akra Krobea yenso ye kan ho e wo afidie so. Oba ma ha. Ye be mena. Good. Ya no abe afidie na mame. Wa no fa ben mame. Why? O target nie aha na abe kasa se be ya. Meni matiefo ne mabedwafo bete won kan yie odi de say mawura e pa che from abena boyma abena wo free he na ba ha ba cho me free isanse ekropon sanse e hwa anso na ote e ba cha wana mti okay e di asem ena wiei ede wa free ekropon sanse abeduru me ne matiefo anim ha hye wasem nase entu nsim finfini hyase na fabra na yenti ase yie me pa che watiefo ni abedafo etumuhia mo ha me semoni die kasa kakra akande me ni abrante ba redu ba akuni na etwam lasia ye wo mamiensa eja onya asase bi so oto na no ho nso me boa no na me se ni me boa de afie mienu din ye otiase odi emienu dun ye nti edi pedi me interest ono se come to bodan so edi pedi na ne bo ye started dan si ti ye froso ana maya ba akosem kotenem ti ni mienu nyina ne nkura nyina ne etim aferi be me kwa adwuma me ba se ade asa wato me punum me dem so do asem bi obebi me gina kira obebi na bi edu ba ako ekoso anu ti ho se new site eni akotena ti afena se si ko na se medwene ma mentie da mabusuya On the hunt for lost ROI, let Acuron lead the way as the only corn herbicide strong enough to bury competing weeds that seek to steal your potential yield. Acuron can help you uncover hidden riches, like 5 to 15 more bushels per acre. It's the field guide you need to unlock your crop's full yield potential. Because where Acuron leads, more ROI potential follows. It matters when a new medication has you a little unsure, so the side effects are minimalized. But know you can always count on someone who is. Where you get your medicine matters. Nti mentimi nto aware so. No mo ka so na wo da wuja ho. No ndo we sitie. Nti no me hu se se ana tin bedam. Na se sa de ne me mfa ne sankoma no. Na me de nsa no koma na ma me se de ma be ma na se bi se won fa nko. Bi o ya be ma nto kuma na busia ne ma me mkoto ne fi. We de nyame ada o ma wo so mu je. Ne jam dama samba baby. Nti me bedam. Sem ne japade no. Jam ni mi ne yeye nti ka mfa me de no me na ja me fa mo me bla. Na fa sun kran so no musu so panyi won fi edu. Lotoso mfie so lotoso mfie num. Sabi wodi pa we kronkran ya wo mai. Mesum ko adwama ya ba tan. Sabi ya nkwan hwe me ko fa fon ko fere se ko ku an se ko bena ma wansi ne ko fa yeye man. Na me se baba dam se ya nkwan hwe no. Ebe ko ya ma me na me sabe ka mafo asetena mu. Timi de mpena so ndwie mu. Na no bedam. Ma cho masem ni. Awura nyabotre wasem no nsembisa bebre ne wom. Me wa cheyu. Sane ye wo kan no nti. Wo ye oba warefo. Watumi no kuna ato asase. Mu asidan aflo so akoye bi akotenem. Ade ba bi a wo ye adwuma e de ko fie no. Emu ne wa enti na wontumi mpon nko fie ntem. Oba warefo wo nya aduane bi mfa ma ukunu ne wo manni
enti na na ma wontumi mpon go fie ntem no ana me pa cho on se adwuma du bro ya brade pam ye che mo pon ade mu nim ye bia na wo pontem nti se bia mecha bi kora bia me nkontem sa bi kora mesi no ma wi sa na bia me pia ko ana me ko bia so me kra na se me ko na menim de ha no ya se bia me che kora na ko betuma fe se bia na bia wa che ana bia bibi se ntinu ntino nyere bia na bia me pon me bantam bia bi kwa na dia bia na oje ntam e se otumi wie ma no na ade ko de ko yero de ko no aka awie se obeje wo so wati ase bi ko sika ma waje awi enti se bia be man be frese bia se no on fle na so no taking decision ba adwuma no so se bi ko temo bia ma me to kwa me dan nipa e nipa ho adwuma so e na meye enti busa na asem na wukunu ye den didi oh wadwuma wo ye se ne wo kan kanui na wukunu nso ye den didi ana mdika ka se bua me kontant me yadwane no esi ho na se bia oba utimi e man ko biso ana se bia mo still so mo ko utimi noa nti ama mitimi bia ko emadwuma bia mecha ko sa ya ta chentum de we si etena misini ne tia utimi ye bia bibisa bon kwan si ho bia muto bi kura utimi ye be ma ne ye wo ho ade me pa che mo ade ayfo nyina ka ho okay enti na wasua adwuma awie dada pon ho wo adwuma se master metimi shop kwada so wale na de ma betene sanse enu obehu ware o bachai na onim the nature of wadwuma no se ne ete no onim bachai wonim se bia utumi kwa adwuma wabra wo mafie ntem na onim bachai wonim ene ese na nkense se saade wi tumi kofa asembasa warija yemra de make what ya se be ma ni nim dada se ne wadwuma ne te se bi onim se to de bia okwa adwuma ompon ntem onim za ne oma we nyina ene ode wareo na ye den na saade wi yai a wonim dada etumi dia wariguo bai ena meka se menim adenya odwene woni tirim na menim de ha no ana nya no be saade no ye ha dan nyina no atanse ma me tomatoes race course o se de bo na de pam na ateko fases masene eastern twema na ya wan wan ti ma me no so ko na neji no otontos no wadakam enti de bo no mo se saade odwuma form de ne beboa me na ma beboa no na se bi kura me nkoye me de no ebi e be ba na ade achi enti ntos ne sa anase ntos asante de ne pe bokina no wanyini nti wo so tena nas better atenti ne eja akọ na se bi vise me yem ko fa je ne kura ton eno to na ye kura ba wo se ade asat mi nya for se betena site no kura ne hwe me don ntimiti ase se kura ne hwe no mi ja ton ntimiti na wa na me nya adwuma bia ana me sa de ne me ye madwuma na no ade pam ne se shop no kura de me de rent se kwada so ne bia me ten distance no mu wa nti isase ho na ya machine no metena bia so trosi kura bi di ba na se maye no ho ma still na se still no ntene ho ase se bi kura wache ene se ana ma no se still koso a na se nya de a ni suba obejai me so se koso na ha adwin no se betwa na ware no so na e adwuma na no opese wujai ya na opese bi adwuma metena se sasa so de sebi ya ba ya obi ba ma ka se kwa yi metimi mfa me sa me jonse me kwa ma me ska kobonsa me sa so abusua mo nwa di machi bi betime simi fi tina me tana sa nya adwuma so de enya enko e ode to wanim da se jai wadwuma ne ye wasimi nya no bepe shop amame ma hwe na akoto mfie mienu ni shop bi amai tina wasemi so me ye adwuma sa adwuma na papa na ma me di misua me boba me bla no me ye enti ene awurei de wo ka ni sesei kire se enya kwa wo chenti ena no otu punu mu eye jaya na opese wujaya dwuma ninti ena ma no otu punu mu no ana ameboa some da wanchire musa na adwuma so de obe no ana meye di se na ba se menti shop kwa na se like miti baby a miti nyai na asem ye de se na nkense se dia wari jahie bawo ana I say still no ana no obo ho de tell say yes awie ko ma bim take 3 months nti ko man man e ka asem wie no se mi jai ma me adwuma na pay mi jai adwum ko no ena me da ko to busua ni na tama ni ko dwom ni ma fa ko to busua ni me dwom so se ye ko na ho machi race course obi enim bi enim amachi ye ko race course ntosi no
ti bi kura 12 wine ansa na bia ne ekọ fo na boni ekọ fo na bia mai eche so eche kura na nye anadwo bia 3-4 na yapon ku fi nti na se osina dwupi se nya de a obama miska besu me ba ware mama mpra twese bi ne se ekọ so na se o se mi jana metem baby na minya sumdwi waka da kire wo se na wo fa na chi ana onka da de onka ntemenim da de so waka na baby da mentei okay enti se ya wo de hia wo pa ne sen de hia pa mbeda am nyina ne se me ma ne hwe no me man ba bedi mu na otima o hwe ne ma me nwa na de ne sa akoma ne de no hwe ne ma na asumdwi beba enkra ne we enkra me twere me enkra na ayo me so abeje nkwala no na afa so nyapadam ne ye me gi me chefa na ja me de bo me bla masma enye me beda mu me enhwe sese de se nkwala ande omo wo ho me ba cha enti omo hwem onhwe ne ma omo awo sese de se ne yete no ye nka se be ma nhwe ne ma ye nyina na ye hwe nkwala kire se nye nipa ba akopɛ na ewo enti na saa de we da bia me ka kire ma sebe uja ya ware no hunu se enye be ma nko na wu be gyae nkwala ahwe na emum eyemu mienu ena mo hwe enkwala no me enhwe sesei Supreme Court ruri anansen abeba wo awade mu agapade kunti eya na yensem pi ma yenhwe se agapade yi awo ka ho asemi kire me agapade na se kakra petrol dan yesi mene mienu to asase na because me mfe mienu din tie mienu din wo pipa no so mu mienu na moto asase kwa be so oh ene say okonya asase o mama ne sika nso ena mka chance se sika bebo wo dia che wo di ka pipa no because da chance muti enfam ba bi edi nye because da che wo di ba bi din ya we be ka se papa de mama me de mama na ade mienu din ya de wo aye madea nti da badam ne na asasam ne to aye di wo so na meje me chefa yesi adankura sai ne wo so adankura nai enai ena mo flow bacha yentu asoro monto aso awade na asemi hune se na ne foundation ni enye eyisao na foundation ni ye weak ana meboa ashase no na ye ne koyi oh ne nkoyi bana me se eya blabo beyi sana me medwene se enye sa ba change me medwene sa but de besi bi anya me asem me hu na de nya but me fan say eya life ablabo na ye nyina ye bo tie dan ya ene mo besesa etese na wani nso na na oh krade sana man krade na wumu no but antesa because I'm trying to figure some things out bema etimadwuma se ohu me ye me master dada eno aba be fa me upenti ne utwo otiase nim se adwuma a wo yenie okay nyame aboa bema na ko hu asase ne honso ena oseme moa no emanento me se ye ne uji misika yi wodi me din beba pepa ni so bio ho no na doubt bi wo ho enu ye mienu matumi aye mo ayi kakra makwa akotenem enti sese nka mo ni fiewura asem bi ato nkwanta apai na die ne beba na afeyi a mo nya mo ahoto kire se mote mo amudiem mo kura mo mamiensa ena bema ne mpese wo be ye adwuma de aboa no e wo nkwada ahwe ho na mo wakwa adwuma na wo ba no ato punum se da abonten. I'm trying to figure some things out. Se die ne bekwa ana wa no ani o pese uja awade na oje chefa o japade me besime jawe me mpane sa se me man kura susa ti minim adwen no nya ya se kako bie ko busma mane na wa mi na afi me gina puna chikura san frɛ me ma so ma me maso mie me tasam no na e madwen mu na what mum pressing dodo say oh me kotsina site ne de otumum pre ba ko na no achi no no ka chem so wontim wa me bi nasma o kan na ma me so
me yes me wa bi me wo so ntimi wa me biem no on lawyer obeche edan no ma hwe na 3 months if you so ka se no o ma ko mada na ka ten se wo lawyer be me fa lawyer bra na won chen na sabi me nyame die wo so oboa no ho me so sabi ya ba ya metimi tena se field no mo ano ho a na mete wana ko maso nim eno nya wale timi ko da ma me no se fa ko da na busua ye ko da na busua won twetwede na ye tena se ka asem no be ma ne sirbu se so no de me ko na me chen se yin sika ma me ko na me chobe sa to me punum e ka de me bra me ne cheka tuma mento wa asem ne kam esa still na no wonya no bia wo asema ye ka no ho timi se tena se dwene ho mu se o se me twa so na me de me ho ko so wu ya sabi onu de obenya na ma baba kunkum ma do so beja me fu so da ti no se me twa so na me de me ho ne me hwede e wo manim de wo ka manim so na e do so. Okay, enti me enhwe ni sei se be ma ne ba sisi ya no ka sa awura manya no hu enti me ensa antena sa wafo bi wa ubisom sei me ba so me de me nsom ene se wo jama ko mo bon sabi me wo ma ka ni oba ko no fama me wa hia ebia me ba de ebia keto akraje fama me no mamu okototo Asem baby bi na was me ja wale nye vite me ja ye me ni pa me dwene ho me sai sebi kan ni ba me fofen so ma ase o dis kan man kola na so no akototo se like me kon first kan ma me se me di binti akoso a tena ho 4 months ni se still na be ma na ye no sebi me dwene ho na me ntiase na se tem ntiase for se emwa me enti bibi wo ho eye die na ne wo ho se be ma mo ne yira kon homa na emom opie koto nuane e de bre ne mase ne manni bibi wo ho eye de adea bibi ni de me nim ni timu adwen de sabi timu adwen de chinyam ne nim ni timu adwen na me do ye ha me se for the makran kwa ka meji ha se kwa no de mo nwumre o mo wan pasika ko school a nwumre no de mo na meji soso afo se me kwa kwa mfa mame se meji soso ti wo de man kwa na kwa mfa ti meji agie ti kwa na bana se bia da meno ano no mo de bi so bia me bia o beba ne bia me so me ma be medical ban no akoto nwan de ma wo ne sa akoso ache ti ehona de minim be ma na adwen woni tirim one ne ware mfie sai duba ko ne last year twam 11 years mo twem plan sana mo ware e ba twem na twem pra me hu no anchena ode ware me ti mo antwem na twem pana because me kan sem pra twede me ti me twem pana so about already a no nso ne mo nani o sa de no de mo ntwem pana na mo fan study mo ho oho ani se ya mo ye ana awari agui me nim kratch bia wono wotu ne mafo ka kire ne mase woye bema ana wo ba ansa na abema ho kwan se wo ne bema kore ware ana wo ne obe ware no twempna ye studies no empra twini mu na ade behu bema ye nhyeso a empra twini mu na ade behu oba ni nsade a empra twini mu na ade behu nyoma bi wo hono mokora we intentionally do to provoke just to see how obe handle nyoma empra twini mu na ade behu akura se makamenwe enti sababu awa wo behu amoawa wo behu onde amoye ya na mo ye say dia sane wahu ebini enti krata na e wa asase ne ho na we krata ne we e ba cho mi photocopy bi wa ha e wa ha me ba chan wo photocopy ba chan ma bedwa for ebenya semisa kwanya emo mabusa na afi ya pekrach ne kira kwan say di awari guaba sebe say oyo oba awarefo na ehye utirimu se be ma no mene no ware sebe ya na japade me nso menyam chefa say die wan hwe yi a obe pia gukwa enkosi hwe kire se woni be ma no na ye japade a yebusa se
ɛdeɛ input ɛna wɔn nso yɛ boa yɛ wɔ agyapadeɛ no mu kyerɛ sɛ supreme court di nkyerɛmu abɛbɛ ba na nsan wɔ agyapadeɛ hɔ yɛbɛhyɛ da no lawyer atena se na yɛama lawyer akyerɛkyerɛ mu ɛde ama yɛn sɛsɛ yɛ awadeɛ mu yɛsi each obiara bɛtumi akwae na agyapadeɛ privately personally ɛyɛ mimi no mmienu nti aseɛ ɛna yɛ dwantiri o sɛ yɛ mmienu ni ayɛ na bɛrima nko na abra wabra wo ɔbɛ yi ka prenim me kɔ site hɔ koraa akɔhwɛ adwumayɛfoɔ ma me a womfi na yɛwie yɛ a wo sɛ bɛka sɛ menene na abrɛ enti yɛse yɛ awadeɛ nti yɛnkyɛm 50-50 sɛ deɛ saa nneɔma no nyinaa no atwam kyerɛ sɛ yei deɛ awurade tumi akyerɛ sɛ agyapadeɛ no yɛkɔtɔ asase no bɛrima ne ho nso enti ɔno nso de ne sika ɛboae na ne sie mu mawura mepakyɛ ne sie mu ne na ne sie sika wɔ mu bi sika wɔ mu bi mepakyɛ ya wode yɛ dɛn wo sika na ɛbaa mu na wode yɛ dɛn ɛde bi ɛma ɛmesin for so ko message adwuma wie no ba fie bi kra bi di na chi ba fie ye tie bo akwa no o si bia message adwuma me nyeska ma wo mu na mama mbiri akwa me twetwe tie tran se check cross won tua am de me twetwe se nya hwe nkura ni nti na so de ama ne ma jaye no mfa ma ne mai oh kameti ase ba be du be na nkura no wo yawo na bia yenti ase biem ebe ha adwen senti na me ma me pɛ me diare sɛ me be ma me ma me hyira so acha me ma oba de na apeso bisa boahema eno boahema ama boahema se obeye ne hu aye what is anwene da oba pa hello apart from say what two punu mu no e be pa bio na ye charge ya ujina so a udi eja wade meje nkwani sika last kwatam dua the next house cross off where my witness e baba wa koso witness so what chemi nyansa o man nkwani sika be na wotwe me na me se me kodwom na akojina dan so tam dua e dan so ro e sane fo so bo mitirim sasa nkwa me ko dan na maame ne ka che so friend ba ne ba ma anam sesa sebi ne ba na mi anko so amacha ba aboso me ka che maame no abeto ne ba okete so ntim danase nti enu nya me hwe sebi wa twedua ndi unyatu akobetimi kwa da bome wa boda ba cho bome da me bo ba wa bome da ebe do be se makoye we bi him say we do Pentecost wa mako sense ankrata na we ya twetwam ye ntwetwam se nya mbe be da mu cheche mu kire se ye marriage anyina nti ye hu photocopy ka ho sai we dia okay to aso waboda o se waboda question to abomeda abo be embrace so say on prebe mienu eno so ye den eno iska se ya na me ha so ma iska ngoto aduoba na ade asa ti anu aduane ye tebu akwa odi man krom ka so ma o so ma menam o ma me so ne sei enti me ye so mu sei o mo am kon o to share me so enti me ma ne tie sum no o yire na na se o pre no kwa ma ye hu bebi wa ha to ma yi so of ma me no so eno o to share me so to de ye yire ansa na ya to enti wo yire no se wo to ni botom right o ze wa je no o pre ni se na sum o jame o jame bro wani eden benne nyede na ase me kuna me nim de ha na otimi ye saade na kire me to aso ede be pa da waye wo so waye ai ma wukuna ama ne bufu
deɛ na wotaa yɛ ma ne buta fu wonso waka wono ne deɛ me yɛhwɛ wonso wo deɛ ade am yɛ taman bufu ne so se me kwa adwuma me kyɛ na wokɔ adwuma a wo kyɛ na ne awukunu pɛ no wonyɛ ma no na wonte time ne so kakra bia time a bedu fia na so atopunu na abɔsɛ saa de ne kroka saa na abɔsɛ na abɔte me kwa awia ankwa anopa me kwa awia me sisi no nyinaa bibia awie asana me kwa awia me kwa nkwa na ko botre enti nanka awukunu se nkɔ pɛ sɛ ɔbɛfie bɛɛ time bɛɛ na oba ware for de sɛ wo nkwa adwuma ma no ndu adai de enko obi akɔtara isanse no ebo free some 8 unya straight car so yɛ so short ko mo so mo kɔ mo sanya bi ma omachi na ne ade enti na wo mpɔntem wo ankasa wadwuma na wo yɛ wonya aban adwuma bi wonya nurse ni wonya yi no aka sɛ yɛ pɔn yɛ no na abosei ade na wonte wo time no so kakra fi sɛ wo ankasa wadwuma na wo yɛ ɛna mkɔtena akɔ adakɔ pɛ na mekyɛe na nyɛ de bia sɛ mekyɛ nyɛ bia kɔ mekɔ adwuma bia sɛ na kɔ mankɔ so hwɛ ne bia ta sisi da nya ba akɔ pɛ no nko na wo kyɛ ya ma mekyɛ ne na sɛ mene ma me kɔ dwom no na ɛti bɔkɔ se mekyɛ ɛna meka sɛ obi a bɛtɔn ade bɛwie kɔ bia wo de 30 cities bɛde di bɛfa ka nti so san akɔ fa bi san atɔ ka obi a bɛnya 15 about 20 bi ato baabi nti ɛno no ka mekyɛ bi gyae tɔn akɔra sɛ ɛne mi gyae biba mani ama na me gya tena wa bete san so mpe shop bia ma me se bia mawura mba adwuma na ayenti bia tena hana yensa adwuma na sese wo se kire owie fi no ye store ma me if you sunda be no store ma me emre so kwa na kwa de cha de so ni pe enyini sebi me san ko machi bi me ko manim tena se me ye adwuma no sao akra yeah Aja kwa me na ba me nas na yen chia tie fo bi mini aba ukunu no wani so no ubu no me ba cho me bu no ya ka se obi bu obi a wote ase pa me ba cho me tie ase da be na wudi na tem no me ni ata wana da mba mo frere no wudi matem ukunu no wasusu da se uni o twempena o na chi me ba cho me ka se ndie on kama menti ni tri ma dwen die epono na otu mu no wo de to obi anim e ma ne bisa no me de ko so ne ma me anim na o se sei ma me so friend ban so ma na ban tesa ne ban tesa nti o fe no so ma eda etwa to a wona ne ko ekra e da we ade etwa to am ne ko ya da me ji nkwa ni sika o ka so chem nyansa ko fa aba no ndam ne ko etwa to a ifom ka se me nwale bi o ti ma fa aba de bam so de ni se tu okura sebi bebo me nti ne se metwa so na me de me ho awade no ne ntokwata awo mo ho o ye ni pe bi a sebi o da din but ni timo sun de me ni hu ye na me dia so tete me jaware na me kan o ma ko botu ko to aduane bia me tepo ma de se table ni o ka esi kitchen ho so ho a Robert na se me tia te se aduane mo die to ni po betuma ko ni pantimo sun ne kura ka me jawale no so okotaduane bedi me ti wo poma de table na ro be tese na duane se na me ti wo ya no odi na me se de bright we o ma wo usia no ana oba odwum ho na obe pe o me dwum ho no mo se street ja ho we se otwam ho na me hu no kwa be na mfa so hia isa na opeso hu chirichirim kakra oh baby me ti poma de no kwada so no street twam ho ti we se be de we se otwam kwa adwam de se me nim no ti se on no study me ya de bi otwam ti da ko hono ma no ro no mara ma ha na me je something bacho akonya ne bia ne pa mo na pa bia tan mo akonya na ma na akonya bona mani to bona mani we na me so me de simitri ti wo sa akoi ti da foforo za sa ba bi na me se me ne ma me ne tie me papa de no tete enti wotene ba bi tata na onwu wa wudi de ko da ma me se fa ne bla fi na sebi wo fo se pedonti atiasefo na me ne ba fi nti wo na ma me dia no baba ye na no ma me sini se me ba preso dia na de ka akwaji kwaku anum o preso dia me de me ba tan dia me so papa beta mochi nti me stadium mu se obawa me dia me pene so na e de ko da sorry e cancel ni bibia wi ni se o my date ya e de worry e se oba madwuma ma de hu mi
now we say bronya ya we busy bronya ni Easter na ya we busy na bronya ni Easter twam so a eno so we busy sa oh na mo shop no mu de na me chon ko be de dance a we ko bitim pass express bitimi che but e wari we no na me pon ade na me be ha da be ben kwada so betina kwada so no yesa tubetre bo akwa no kwa de me sa we kwa na me sa de ni mbe wadi no mo ye kwan sa de ni be ma han ti sa ko te sa ase no ana me sa de o so be store matter store ne ma na sa de ni be tro ma de pam yiso mitimi ntina wo sa abre fie wi no be store wono so sin kra ne hwe nti ron pe ba bi ma me nya adwuma kra ne hwe no na kasa nya mo be tese ni light ofie ho nti wo kasa kra ne hwe me nya adwuma ko me ho me ti asese kra ne hwe for light nti sare ne sare adwuma so de me sua wi papa ma me sua wi a madam master asia wo hyan kosa de ma me fa no nya adwuma nti eno na me yo tracy kra ofie ho site no ba na se ni pe hu e 111 mo mo ya chi ni anim no ti sabi so fam ma hwe bo ko uniform hwe papa osuri akopon so a ma se ni fam wo se adwuma fun se me kwa na ma che nti nursing training menhia e faka e we ho no ko ma 350 pesos na me sara me so akọ nursing training ho no ti one day me nya tena se de ye kan ya me ne tena se plan na me se me so akọ ho nti awia me sisi me bibia wie na me so akọ ho no me na me ba wo se ma che no yes akọ no first time me de ko me ko akọ abi me de amakwan asase no o se oto ne sen obo sika potin ya e kire ai obo scanidi oto ne sen satem na sikara de na 100 million no okay na me se sa de a be ma onya sase 100 million me ni nche mie me de kwata be banti me de 30 million na so so ma no ene se on 70 so 100 ene o sandi udi shemu bachai ana me dasi oh yeah okay eja kwa me ono nso de opese obisa no obisa abnabo ahema no na ade ba ku bi wo wiase eye nipa nhye ne nso enioma bebre ni nkyire mu a yenim ne wa abonten no esesa wa awade mu ye frɛ ade bi obuo English ni be kase respect obuo se oba awade mu a the definition of respect is different from sani ye hu ne wa abonten muntie ade ani obuo obi betumi akase me de me paacha okasa kire dipa na mabu no enipa ne kasa no odi matem kra na manka bia mabu no show ba awadiem entesa awadiem eto de bia wukunu kra kasa na wanka bi na ugina ho hweno a eye disrespect enyo obuo mma mi abra minta ebra na yesusa no ho se bia wa yade o ka wanim no ugina ho din no no asa kase hwesa me kasa no wo ugina ho toli hwamanim o se ni ade ne te no good ba sa oba wade mu a ye ka obu a me mafa no se eye nioma mienu e we nyiri sika se mu eye wa wo kasa wo ka no your diction the choice of words are we use any tonation kwan ya wo fa so ene nye je ya wo de kasa asem no eno ni buo wa wade mu sa de we se ma ne meme wade ete wo ho ase wo mu a eye no ano no obi betumi adi watem ba atani a wo di wo no kwani obefa so obeka asem no de akere no obefa ne sere ye kura no asere akọ baby o de ho asere o na akọ baby obi se eyebuo kasa me kan ye anyanyambia de na maka wo nya aboa ne atani enku an na kire so wani nsade o o kan ye no aboa ne kwase asebe ye binim na nso kwani a obefa so a obeka no e ho ne asem no owura yi ne ewura yi issue no me hu sa me definition in of respect in our area no me hu bi wo kire se enyina so a obayi ka ya edi awari guyi ba yi enye twintwan bia gidigidi be ma no okwa asore me ba cho Adventist ni Adventist and awo ye Pentecost ni
Enti oware wo no ujai Pentecost koya Adventist nya. Ba cho menya me come so kone di. Okay. Na wo de kokoto na safo mpanyimfo anim se nioma bisei na bi o de me namu ana. Last 2 years. Oyeso wa me de ko da me pastor. Oh, tano superstar. Ono kwesi we free ho. Ena osisi asem. Nti bia ko da mo pe. Ti onwa ne de otaka. Ne ka sa oka. Nti last week ko otuja me fie na etimo boko e rented down. Otuja me ho ko tena ne nua si bi fie. Esa ajen kwa ko mara ma me na mko fa nkola no. Se enye japade nti oti fa ko ma me abra me ti ase. Mko fa me ba. Nti eno kwa nka che mada se otuja me dia. Ne se onwa me bi. Na ma me sin kwani so me abatin ma me. Yo tuja odan na anamo han ma no ye den. O ye den ti na man. Se me ko kroma me che ya. Ti na hu se obesima ye adwuma. Eno so de me nti ase ma na nti ase ne chena. Ko be na me ye adwuma. Tu otui. Ko tena bi jam. Na me ko da ma me ko to pastor na kan o se sade ni. Me che dia me nyam ko che pastor se me jaye dia na me ko tena site wona. Ompe store mame enti kasa ne nyamu no me ko hwe hu so ye da no soro no e no so beton fie no e nam kan se me ma no ton fie no won so se sa de ye wa me bi di mi kuba betena ho na me ye fast ko ye baako se me na me te wode ya o meto enti baako na me ye na na tie nye bi nkan hu e no kra wa na okoye ye nam ko ye me ma da ne de odi machi nurse ni mu na bo ame na me ye ba kwa metim no tina man twen light am kwotena mu se mmada wo fia na metim esim kwotena ma me wono ma be nsem bebre etima kwotena eho no tima ntwanye bibia se bi to kwa manye enam devem kwotena ba kono se be to de amete ho a pakro bi se ram be to fi na otie ye mechirim eno wono nsu tu betena ho bi e kwotena ho no mo no se no na ma me abopo de me ni mafa kapita ni a se bi mikosi pun no nam kwa se obi frame me hwe amase na se ma me pa che wi ama hai me tuka mi ko carpenter ni fayi man ko si safo na da me gina obi di am so ke mate se de bu ma me no na me frame man se wo hen wo so wo hanam se ni ba gi ni ko si epon de ko go na the next house on the brand te ho ti se na be botene na fi ba no bochi a wo ba ti no pa bi atena na ko si wi afem won sa fedie me kwa ni magum eni ase me bibia wona me sumi charge wo kuma se fi mo bo akọ buabu ka cha ma me se ba me na bum kwase a e da na wo se o ma menye no hwe se me kwa ni magum ena ma me ka cha me se sere me ya dukotodwe enti sa tam nyina na mo ntam nye ye ntam nyo so wa tu jam so wa me biem ena ma me se me sere wa se boni beku bonefo ma ne ntra de o tu kotena abontin di be sen ansa na wo koye dan no o tu be bo so be na kwa o tu te tano so na ni ya ketwa si fi ne papa no abuchiri papa ne basna o pa bia sa betena ho na be so ne mam ne boss aponti me di me frɛ na me di chere se pon no wa ha no ko si ye me kwa na nnoma gum na me frɛ ma da sa be me no bum kwase a e da no so o ma me nya da be to fie no me so be so be to ntina me kwa ya ba ko so be to a we ka se wura na wotimu ye ma mama ne na me ye fast e kwotena e fie ho no na nnoma gum di enta da so do so me ye bi me ma me sinya hwe awale sem ti bonu bukponofo nkura ni nti mane metena bi sesi eti ba ko pe na me ye na na etim ana otuba ya mbetena mo antumi ansiesie mo ntem o yesi ma me ko to pen ko pastor enim 2 years time make say ma pastor ni sesi asem na yesa atena ye na me ti dan ye nya bi nkan wo de ba ko na na ewum ena still anya yi ena no se still na no ase mi twaso because na mother crazy book for dua ono kwa ko boss so kam ko ye bitinam ti me di hu anam se da bi because ya ma me de ko tema da cho ni hu a me nua beka se ma me na ye be twa me twe we so the service bi me na abobla na makoye no. Progress is a process. Pushing ahead, Galaxy. Major, pec minor. Both serious problems if you let these things get tight. The rotator cuff muscles are the only muscles that externally rotate the shoulder, concentrating on how you're hanging from the bar. If you bend your knees back behind you,
you're not hanging right. This muscle right here, this small muscle called the piriformis, will compress the sciatic nerve. I told you it was big. Look at how damn big that thing is. Is Jake Gyllenhaal on steroids for this movie? The torso angle is much more open. What's up, guys? Jeff Cavalier, AthleteX.com. Nipa kro krata na o de be nipa kro no nipa mienu din na hyeso enti how come say nipa ba akopɛ na eton ho na de asɛm ne beba no Karim Zito atiegu o se akra Krobea Kumasi ja ache pram sofo ene ye wa ahoma ne so ye tie mo na ye hwɛ mo live awade onyankopɔn ni nipa boafo bia meka se nipa kro ene wade a ke beka se nipa wi sebe o hadwen dodo nanso nye nipa kro ne wade nti yetie we die ni yetie we die ne boa yen ema yehu Dr. akwa beburu akwa eja na umpomu o twere ampo nyankopon adum adum nti ho ye pa very good enanso ye dwa da bia kwasam enanso ye ne wahia wa afidie yi so eduru dwada seyi a bosomi fufuro mu kura ne asan awurai awurade fie heba center ye ne mu bompu ne mpu mamonso mutu ye ngidie mu kire se wasem kura ya a wo ka e mama ni gie eni se obi bia ye natural ne nipa odoma nkoma wo botaye nti a wodi tokuro etutu nipadua ne ho kire se wonim se o haw beba dabi sa ntokuro no ye be famu di asayade enti won so ka se ba bia tokuro dabi a no eduro wuram ena wiei awurade fie heba center doc fa yiwuram akra wo de me da wase ma do tifo no ahwefo nyina ase na wiei me ton krakase pad man engineer obadi aduruko wo so wo wa no tio dabi a ntse nim se wo de na fidie no atoa wo tio akra wo de mo ha buru akra ya transi dandan nyina na Dr. Mankwa me kasafa yade wo haw koda na ho adwendwen obi wo ana bibi da no so kese a waya enkwa oba awurade fia amanfo di adanse abre na abrebia de bia me kasa fidie so de ono fa number no ma no kira manfo no doso na so wo mbaji aduru no mhuto mu no so de nipa wofro bapa sa afro nyina mesiro twori ampo nyankopon hira edema wo mu bogufo a mba awurade fie baji aduru nyina so awia min so mu tio twori ampo nyankopon nyo mu kase akora tansi ane ye kira kwan se ya eni ba bia ye wokro no bosi Red Park ehona Dr. Mankwa mbutua medi medwuma so ofoka na wakati a ode oso bisi kronom atwoma kwanma wura bank nenim usi ade cross a prajafo bi gina ho buso mu so opebosi taxi for no ko ho a no be kan sa me kwa wurade fi o be kasa ho na yaresa wo omdu beba asumdue kwa so akra ya transit de ne dan nyina transit number no tudwa wo hia me sai bi ono mbedi nkomo no na so wo hawo amane no be freme no ne matwetwe nkomo number na me di tudwa no utie mi ade tie o de petro dua bi na fa tworo o de mi wie na me sori a frame a me fa number no is 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 39 15 15 and 0549 20 66 33 Dr. Mankwa duru juada se na awurade nyankopon ma ya kwanya na ohwe yan so na mnya kwanya betra fidikasi so a da bia yade am di ka bodin yiti yade because trade da bia me se ayese kokromote untimi nsan ho mopo mane yi na obia nso no asabi wakonya accident ni ti ate amana transe wonsa beti obetrase nti da bia trenu ho asem de ene trenu nso ne kuta ni padua no sabiu ani sesi utio ya no anhwe ya na ekofa ani problem abraw nti na wa utie mawia mesimi peti ade ekranko de waya ya enko udi otina hawacha kwa kuma to yem sene na ado afidi na to Otec FM na so wate Dr. Mankwa anka ka hu so awurade na oboafo efie de ne pono abi amobia nkankan de wa ho kyerem nti wa wuti me asem wuti ade mitino ayeme ya ache wase mitini fa adwa me gagaga wase mitini mu ayedu obi si mitiri ni mu hyehyeme obi so se asa bibi ni na mitiri ni mu obi si me de mitini ha me amani ni pruso
akora obi sim de miti no ebe ese akofa aniyade krankro na abreme wo de akoma to yem brawrade fie ba center ba di aduru obi nso ti ade na akofa enumuka sabio obi won so akofa enkromo enu ohia na krono obi nso abonso ano nso opre nim kon saafo nyina de tumika echna eye ntrase kase wa awrade fie ba center akrade ye ni die wie pense ye ho ye trase wo bakra ye be nhwemu ahwe yade de mse da bia men kasa nya honhom wo ma ne nye ahombone ne sa eta ne de ya bone ba wi asepa ntina bible se wo kan sam 19:1 na wo se ensa yade esa de awi akete ntobu wa na ensa yade esa de awi akete bi no ebi tete no amoa no maduru anoma enkwa wo de sa ti ade kran konfabla awrade fie ba center doctor metrase ni ewura honhom ni nhwem ni se hombone bi na hawa ye honhom aduro bebre ya sa ma akwankyere ahodo ho a ya akwankyere nya de se me kyere wade aju ska ho da bi oso ka kyere isuma ye nkankyere ham no so obia no betumi aso kane ade ahye ede ahye empase so de sikane adua no so na ahyira ma obia edai abam ahumu bi entu so wo hawa mane a ekyira entrance kase for ti ade kranko ne bra akrobi se mitinti se mani me posa no mani a kokokokokoko me hwe foma na foma yem tententen me hwe ade me hunu mienu wose me hwe light no rombo obi ato ho obi nso me de ande eyete obi nso de aye pressure ene woso ye friend glaucoma no cataract ade tumika wo kira bra awrade fie ba center ye wonuro no ye wodo ye be kire wa na wa ye na ade asoso eno wo ho ene ye ode wa betwe de afo ahinimu enso wo ho ene ye ode be no ama wo no anom ene emom atam sibi wo so na ye koko da bia mkasa tani bi wo wa koko mbi fifiri hu na mani ye friend fo ba besiwani so dia no so ne ye friend te oba ne yehwe ne se koko bi na fifiri woni so na ada ne te na ye be ma ho aduru ama ne nyina afiri ho ama ade wani na hu ade ne wo hu ne ye because ni padua de ye kan ya ye ani ntu aso wani ni de nya fira na ni padua ye de adum because da bia mekasa no ma miensa ene mani padua etimi nante etimi gina wo ma ne yeye wani usisi ena wonan wo saa yade ni nyina bi nso atumni kabla awrade fie ba center akora ka sensi ameka so obi se me boa no eye me yapa da bia ameka so wo sa no so obu na so ochi no wo bi na so ofisi aha wacha bla awrade fie ba center enuo miense be kan bom waji kofi konwa na num na ahonto isi ho de friend nature se de wo ka no wo tem diabetes bi atete wache ya wo de wo so ya adura ya wo enko akora me se bunada no adi ewiase de be ma de bia me kan ana wo ba nso wo ware anyi wadwen se wo patan ye obusuani enyi wadwen se wo patan obusuani o sa na obi de ahintiri o me yiri ye onyo obusuano no yesi family no mo ka no enyi wadwen se be ma o yiri obusuani mi so obi yare wa frame sa afrita ma be du kumase ahomachi wa tuka afrem wa man na obeduru ho omuro ho anam ka se jana aba ona no odin se wa na wo ya wuro ho jana be hye wo beko obema ne trans wo ye miensa be man trans ne baba ko trans ne ye din to bo asme kodun so am so bata so akowuro wo se o da bi me pia kwa abontene opia no afre ne baba ema no na be ma ne mi din ko se diabetes na ha me amna ma na etwetweme na soko me sa anti ano odin na mi ti on ka se mi so betumi ahwe ebo kra mbo na wo fom pa ma be ma na ni abere no ba na ba sori wo betia no sori be ma no mko hye kam me hu anse ka na tupu wa ankra me pokura sa me ode ne ko wo asema ye ka wo so maka so ni kunu ni yaro ode na mo wo so ma na du papa ma na ye dai ama na ho nto no jana hye no na wa me frɛ be ma ba ko no ama na block me la ni nyina na adwene so wo boa no ode ne ko be ma ni fritama de ka mono no da ne wiase tu wan hwa be wan so po asem ne yere de ababo so wo yare diabetes nso se de akora mema de kan ya de anya kora o ko bo communicate din komo kwa no bi kora nka mema asem nyina anya adwuma kofom anya adwuma nti se wa wo tie mu nene se wo fise ene na ade wo fidi na to Otec FM ka wo so twodi ampo nyankopon odo wo kira ye trase se diabetes bi na wo so na ase wa no maduru anum na se nkwa emfa wo ne ba diabetes na koduro wo de abrawade fie ba center ye de aduro ba ma wa fa ko fie konoa wo ka ne hina abobobi within be 1 week na so de 3 days kra de check na hwa ade mu sa wura nyankopon de tumi ni ahoden wo de ahyen haba na ye de ani hu a ye hu ni ye na ye de ye nim ne de ye hu an ye kotokoto no bo se tumi wo ho wo kira fa diabetes ba awurade fie ba center me de number na itudwa me so de afre me number na 0241 09 39 15 15 0241 09
09 39 39 15 15 and 0549 0549 20 20 66 66 33 33. Last 2 is akrame transi na already ba me nkyɛn me already na ne mfie kɔ nanim pa me man na duro na plan o ma miska me so already fa kɔ so me se fa kɔ o de kɔ Tuesday me ya adwuma saa na makola na from say ma me bi hwehwɛ me kɔ already na okuta moto bi na o project wa twa me kɔ wa moamo nsa was doctor je na me se already was hwɛ me ya de na kɔ ma mo do was ya de na kɔ me mpa bi ma ba be da wase eduro na yadi ewa awurade fie no na makran say ene enu mo mbagye bi o sika ko mo manyina so mu to mu na me say asa na tie say me bi mo ma me de mo ma dodo me nkoma akoto bi abroanse me ho ato me nana babia na me ye ni nyina me no aduro babia de machine tue nyam do ko wasa ni nyina ekɔ me mpa duro bia bi mba be da wase na me tete for de onum so ye bibi ma wo ma kaka ne sa na nka ne yesa ya de oni pa ba ma na duro no nkɔ so be da wase na nka ye fe be na akora odi ama no kora na ni sika me kwa me send ya ma akora na edin koduna ho to na wase obi wa be fan se na ade kuto we na bia me koma ni sika so we de bibi kuto bibi no onim de wo ma akokɔte bia so mpanimfo se duro ba jiwa ya atrema ne se bia duro se bia no atre ba ko bo bi betim de duro bia ma wan hwa wo hu ne nkonya ebe yi ama no na nanam se me kura ma nwura wo se mpa mo a na mte se obi se duro asa no ma na ye die na wo ya hu na hu no ketenkete ne yeka bom na ya de kase timi soja na pamo ahoboni firo entu acha ye brada ye trase wo tie me ade tie nya da bia na betimi abo ya de nyina aso din ya de ne dɔɔso ti se so wo otwira wo de tumi kabla awurade fie ba center fabla be ja tumi na awurade nyankopɔ tumi e wo ho no anyi mfiri wo ha ne amane mu wo tie me sa abo bi na abo na nsuo firi mu ba de tumi kabla awurade fie ba center ba jedu na ho ntɔ koko bi na ayew na hawa na adane fistola wa ya enkwa bra awurade fie ba center bra ba jedu wo tie of breast cancer de bra se obi tiem se o se me de fa blood na ha me ache wo de nkasa ubana ye humu dia because obana ne nimu akwa no obiam se nimu akwa yesu si we no obonsam ye kire ni mfinhia du nwotwe ndi so obonsam bi akekire yade bi ato so ade tumika bla awurade fie ba center no otweri ampo nyankopɔ tumi kase ni nsa no mfirim na ahonto ne hu se yes tumi ni ahode wa awurade fie ba center entu a wutiem yade bi e wo so bi asema wo so ade bra yade ye ntim modi maako na mmom stroke bi abo wato fom yade anwudwe bi abo wato fom obu ameka esi ane na asa honho no mu obi adura akokora no 87 years na sa mu kire na do ko your boss 1 week from na ni nyina adwetweko and to the bra ready for ba center kidney problem bi na how ade bra mfidie no ho ya hwem ade free untu ahwe uwi ade de mfidie bi ade be hwe obi aye free wa ready for ba center wo ba ya de be hwem enti ade afidie hwem ya wi na asa transfer de honhom asa hwem ansa na physical ade so ne ho ato awi enu de ho bebre ya ma bi ni akire obi na bi amese wo mo akire mo nkronkotom ne de wo ba ready for ba center no mo ato adi bi ko mo ne me bopa ko ho ne yakofa aduru me se nkote aduru na no ane haban haban so wo he wo nwuram ndi se na wo baba na so sabie nwuna kakra wo ho de a me nsa amfa ma wo nkɔ na ma kire no wo mu sa afo no mu kɔ no me ye na nansa bo so afro odi adanse na nso ba wie sika na aka ho so de be bron so edin nso akra ye ni nipa achi nkasa ne ye nye papa bi mu bra bradi fie ni problem obi number ni tuja o de tie mi na fa number ni 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 39 15 15 and 0549 20 66 33 we see any baby or konum bosie red park e try on trase kase wo ho bia mania bi da so bia fa kwamba ni bi so ajusika wo so wo ntua de fan bla ready fear ba center wo dia wo ho ha bia da so bia say awaresem e ya wo program kra tum ni ka bla ready fear ba center and dan e bi tete wo ha de bra wo pese trase one ha na wo ha na mania adwuma sem so de bra me trase na ye trase nso a ye so pinche nso a na ate se koto obo wa na apusu numa na atene kan enti anoma bo ayi ntasam yen kan badwo mane nye yi
bra ready fie na bra be pusu nunum obetene kankan wo ho ya wada de ane ye no ma bebre eno so de entrance kese kwasi ara de tumi bia ye bia de jai wo asoro kwa bra obe no betena se onyango kwa se be kirim ni ewie na se opase ye sacrifice ye be no wo bible mu akwa nkyere pepepe o se tumi nyango po de dum ya nananom ya de awurade akwa so ya ye nso ye to aso ko nananom ade ye ntontwene ye de ye to aso ntimi sore mako me sore ade ye frɛ me o frɛ me so amefa anajo fra anopa fra mefa wo kyena de wo haw ni amane bia no obi nkankyere obi so nkankyere ni obi se awurade fie ba center se ho huru oba tumi wo ho de be ya adwuma ama wo awurade din mu nti amen yeda se eburu arofo ne ade hye Dr. Amankwa ono ne panyini pa oda awurade fie heba center no na papa yi ye kan sebe ahoden Nyankopon de amano ya wode ye adwuma ene wo ye oba wo ye bema adesoa amaninya yade edawoso wunya ba bewura awurade fie ni mu a Herbal Center hono ahoto ene be yawdia sabre ya doctor sorry mi ti number ni mu ama ubio frɛ papa no na one ne nkasa eye 0241 09 3915 ena 0549 206633 first number we see ya one Dr. Amankwa Awurade fie Herbal Center panyini be kasa dia wonti asie bia na wie doctor obekire mu nso dia mawo na wie me kanfo bigo soft drinks enso mawo onuada sani a wutie mie bigo soft drinks no ye wo bigo cola na bigo cola no se wunya bi na se wonomo a what bold and the very rich taste no ya bigo cola ne de mawo enamo minimu a ekoyo ena wunya bigo orange eno nso wunya sa fruity punch no e punch wo ma hu se wanum bigo orange eno nso namo minimu a wunya menasitwie wati ase drinks ne ye kama se wunya bigo cola ana bigo orange a onua e perfect vibe wati ase sip twi a wo betwe ba ku bi ama sa pure refreshment and pure joy no ene wa wutie mi a wudi dwuma woto nsafre nipadom wada mebru ye wo bigo no ye wo ni cocktail ye wo ni apple ye wo ni coconut ye wo ni lemon lime and strawberry choose the open fe di udwuma na amanfo be kaio se udwuma na udi ye no eye bigo soft drinks and ade serve eye Trillium Industries Ghana ye ni edi bigo soft drinks yaba ye number ne ye 0322 19 0877 0322 19 0877 wenya sa number frena oni bigofo enkasei na dia wonti asie bia na wiei onum bekire mu nso na wode amawo ena wiei ya no ahye ne nso sister spices no ewodwa so ene aduane bia wo pese wudie ana wo pese wo hwo no onue sister spices no na make kamfo de amawo se no na ye natural de enti a me se kamfo amawo ne se ono mo a eye sister foods a omo de sister spices yaba no omo wa track record no kire se omo aye bi pen omo na de sister mackerel ya de kama hodin wom e de abadwa so poti kama woma na se wakofa sa sister spices e de aba e boa manfo e wo waduane yem enti mpa cha se ya ponche e na wudi ye waduane no a ye woni good flavor wa ha ye wo fish flavor nso ye wo chicken flavor ye wo stew flavor and a beef flavor die wo hia no to baby a ye ton spices no wakọ no e ya kase wo sister spices enuanom eye kama hwe wo bekuma se adum pampa so uko pz Roman hell oba so amedwom ne bantima dwom a sister spices ni to bi ho enkransi bi ni okanhyi e honso benya bi ye number ye 0243 53 5025 and 0279 140 940 and a traditional Dr. Dawood ono ne panyini pa wada Dawood Herbal Hospital ano Dawood Herbal Hospital eni anom ne adofo eya asoya se wo ba ejeso krapa edandada na Metro FM ni wom no
enka ne Metro FM hono ewe ejeso krapa saa dan no amu ena Dawood Herbal Hospital edi ne dwuma ena oniadofo a wutie mie akwanya no aba maune sa won so bekeka wo ho na yade bi a etete wo yade bi nti wuni ahoto wo ho kyerɛw Fabra Dr. Dawood nkyɛn papa no bɛyɛ hwehwemu na wode naduro no bɛka wo amoanyu ahoto ene wa wo de ya wo menua bae bibi abeda ne si akwan se free be ma ne nso a obɛma nadura ma wo na tumi aba be ma wo be ma da fom bem oba fa kunu bra ana akwabra ne wo pɛ wo de yenti tutumrika na bra obi wo ha awu wonso te ase emogya aye adwuma wo nipadua ni mo eye de na ba mawuo obi nso de wo ho emu aye mre ni nyina no se ne atie bia no papa no be ma waduro apagya no ebe pagya no amawo wa wonso de eye mre yompam ana wo de ne de low sperm count wo ba papa no beboa sisi yade fo ne ahututuo weda ne yese yi amunue o wodi ebra Dawood Herbal Hospital esichire yade mojabroso stroke how de ne ho abagim hepatitis B ana enemu yade bi no ako a enko wodi ye ulcer na prostate mu how wo ba Dawood Herbal Hospital osi dua ma yarsa Fred Dr. Dawood 0244 886437 and 020 168 1717 unya fresh ahoma we ya Dawood Herbal Hospital yenie ye beje so ye no be kasa de wonti ase no ye bechirim ena wie simple plus phone accessories onuadofo awutie mie da bia me ka kire o se nyese wote da ase brawa na wo ma akora so akwanya no aba one wa awutie me se wo phone a wo use sesi aba be kan ye ho eno ne yede ye bibia na ye kan ho akande a wo use dem a phone no enya papa enti da bia problems no day in day out bo phone ne ho kasa problems nkwa na eba phone ne ho unim se phone a wo use yi se we enya charger papa amfa charge phone na etumi ma battery say ena phone na wo use no we enya the right charger enso amfa charge a etumi cause harm damage to your phone unim saade no unim dia ene na me ka kyerɛw enti na da me too for say wo pɛ the right phone accessories ebi te say phone charger Samsung de iPhone de an Android phone bia charger wo pɛ no to simple plus de ni bi mo a mo pɛ power banks mo pɛ phone batteries mo pɛ hands free earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth ne headset no choose simple plus and non ne papa so wo pe phone covers iPod any protectors phone accessory bia upe bia tu aton open nkronko na wato de adu dwuma bra ye nchen kumasi hey wo de wugina kejetie Dubai get 2 animu ha get 2 ni hwe animu pepepe opposite kejetie get 2 simple plus aso ye ba ko ho e na aba kejetie a enkane ba bia ne ho ye toilet na ho no masala chi ne nchen ho no e ho nso simple plus aso ye ba ko ho ye number ni bibi ni na wo ya gira afre ye e 0244 590374 and 0241 709636 unya fresh ahoma we ya simple plus for ye nie yenso ye beje so no akasa na ya Bolivia Enterprise ye Kumasi Sofolai alignment ne ye ne multi home ene di hwe ne mu anuanom ye the Future Life Smart Foods no ene esa yade ha kire se aduane wei enuane mu ahoɔde nuru a ya twetwede aye no se koni paduane mu na wudi a yade ntumi ntenam yawo vitamins ni minerals aduonum yensa ene wom amino acids edunkono ene wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahye aduane mu matontwom enti yade e kan yitia yese be kire wo yade mu kire yen yema waduane aduru a wo bedi e besan wo yade se wo ba na ese yema Future Life Zero Future Life Oats Future Life Protein Future Life Smart Fiber anamo tabella ni nyina no yede bema wo your number is 0246 01 0150 and 0242 87 8090. First number we ya Bolivia for ya beje so no akasa na ya kire nsemu e de amount. Meru afefa wotimani mu yi. Se mehwe enyina so
pa sisi ya udija wadi ya me ya Krobea mete haidi emu nye midu ada na ama ho kwan na yenka wo ni ukunu ntam asem na mo ntena asem obra nhwe mo ma menu aba Yeteni se. Yenti amint me ma okwan ma enka mom ne se. Ne kasa asa menwaro bibia meja adoso. Ya bibi so ne ka papa ntidie na ye e ka no ma ne ka se onware. Enti se bia so makọ ba se ma che ya na ogia so menwa Tino nya dia o kan na kra mepene se nka mu biu ono owo bia na ebia wo garden we fichire ho me pacho no kwende mi kwiri ba ko pe me hu da na won so wo garden pacho da bi edin yo o sese me kase ye nka mu mpa ompene ko be man ta kase mejao adofo ma mi ntwa me homra na ye ntie de be ma no ese de oba ye hia no ene sese awade ne de ompe bio ode nsakọ ba sese sakrata we ne ya njanko tan edwan mu krata we ne makase mintu me ba fo sese sakrata we pa krata we pa wonko yo me we bi ya me tie mintu mba be ma fo sakra mi anka sakra an say yes white wedding anka sakra mani nye ho yen ya wa ya mamre ne amane nti ade nti ne ade obi de bebe chichire yen twintwan sa den ya de ne ye de ka yeyi anka nsan ko yeyi enka sa case cruise ba with this say wo kwa akọware fofora be man betumi abetiam with this unless we yakwa akotwetwam afri ba bia amosensan no moma mintwa me ho na yenumu nsuo ensamra Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomodin wo hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so woye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo se wo de Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free se require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre
Future Life Smart Food bebo. Afei de aye abusuanchem fa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu. Saa na diabetic theory no so boa wani a enya esichire yade. Sickle cell, typhoid, asthma, branche ne maba awa kwa gym. Mompe high protein nubinto. Oba bia opese ne yefunu ye flat no. Wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani. Ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omanyi mu. Encrine. Wani Ghana Telecom University no ye opposite. Kumase wo ben sofoline alignment. Ena tema. Ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Ora bra. Debia Sanopo, Erio, Enumero, Mehu wo mifia hebia. Na ukura gallons gu kon hu bebunsuo. Efi kama wutimi. Enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankwesiaga. Ba akokra die. Enkofo yi se akwesi buoso. Buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie ono mo ane tu yo. Emfi duduo nie. Minya wo haubia. Otubo ho no ankasa. Mechire bo ho drilling. Oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho no. Obesiesie nso ama ukama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem free se. Owo mfidi kama wode adwuma. Wo kuma se ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, tachiman, ne doma, eho nyina ubehu won. Ahojo da aban he mi koho sisie. We di oponko penentem die. Je wonu number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210. So what chere mi Volta Drill Limited mi problem na solve. Hey, Akra, what did you feel to do? Aden. Nansay, in Sokwaduania ye dabroso. Nankwan na bomu, a sofomana pai, sofomana pass. Hey, bra, asemna na wakano, nani secret anything. Hey, T, Sister Marco Kofa by, or no any Akofa, Sister Spices, dear Bagyaso. Spices, I would do be a sister dear Bagyaso, on any mountain tasem you, sir, who feel ya pontia. Good flavor. Sa pass your fish in Quania. Fish flavor. Sa no barrier. Chicken flavor. Na sa pass your stewa. Steel flavor. Wo kono do beef wa. Beef flavor. Sa panu dudu atu atona. Ana sa pebetima. And one so bako a dumpampaso. PZ. Roma Hill. Swami Market. And a Bantima Market. And cry so CMB. Ana Okanshi. Ubenya biwo. Freyen. I was 0243 535025. Ana 0279 140940. FDA aje ejede nkratwe atum adepawre nie krom hade wonkwa na wonim adepa no piaw unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition, TV, solar fan ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Samekan se krom hadie woni ade pa hene no se me mochira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa no. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pay, Boji Mo Manuaya, Bigo na me feel it, Cola na cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo.
taste, refresh your vibes. Wofa na se break kwesi sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wo muti bank in 1980 wo mo dwuma penti wo matre wo nkwaba mu wo mo anya branches makoma enwotwe na wo manya eye 3 mobilization centers enso so aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wo mo di mu akotene eyi na wo mo nyuma pa wo mo eye no ebi enie wo mo gusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wo mo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetire madume na kwambe na mefoso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaya juma efo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omo hihye no ho pa. Ne me hu omo echi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo wo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edi nhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no echi pe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal edidwai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 05016827737 ana 05016179924 seche Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Odobo sumine dru hobiemo eya pomodimpa ni odo edi ni odo se wonni apomodimpa wenti and Otec FM any by Grace Medical Center aka won ho bom edi hihye gu akwemu ye de behwe ya pomodin. It's the second edition of Good Health and Love. Ye po apomodimpa nti ya tete niyomo no say who a 50% discount by Grace Medical Center say brabahwe wani wo se a scaling polishing and I was so how bia afi ye behwe se de yesa ene ye brebo ahoode sifatie moje mo hwehwemu ahodo cholesterol dodo a ewo nipadua ne mu ene ne ye ha wo nipadua ne mu bia esani se by Grace de Ghana boy na giatu enu nti hye de fiada February bosmi de toso du miensa e wo Otec fie he ya empayfo say your fruit yapa ene piano ne sa hunti abofo maso yase ne ebene Danny's Creation, your one-stop destination for high custom printing, Petrus Cake Papa Fee, Samaritan Villa, Ahom GB Albania Wasum Mapa, Dapalon Medicinals, Indu Papa Fee. Ujima Travel and Consult wa Quantum Aconfor, Juices Drop Juice, Fresh Juice Papa, Best Brain Publications, Tomorrow's Education Today, Kayo, February 13th, Otec Fudiyemaya. Good Health and Love. Apomodimpa eni odo. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. ASEMBEBADABI. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya, Yasan Bebiu, Ahaya 102.9. Aha. Eye Otec ASEMBEBADABI dwumadie no na wasugu so a awia wutie awia yi all signs so hwe live ansa na ye bekwa ahomegiem ne yakofa ye nkomo edikan no na ye ne abenabo ahema na kasa ofre kroposa ase na aba ye nim ha no ode ono ankasa ni kunu kofi ye boa na aba ye nim Sabre ya ye kasa die awura ikire se ode bema no nsa akoma no to signify say awade no enyade se opebio ontumi enware bema no bio kire se nioma bema no ede no afam ewoni wiase mu no na koma ntumi ni nyina ne se bema itumi bono
eno ye baako mienu okwa adwuma a ose wache enti otumi tu ni punum nti nyade se obetumi aware bio nemom onene womma awarija yi abai ontene ne ho no ono nso enhwe nkwada no bi eno ye baako mienu onene mienu nyina na koje asase ono mo koje ye no awadigu aba oma sidan ye dani a won mu asie ni 4 rooms oma flow so onfa ne de ama na oso de koma lawyer ama lawyer ache e de ne de ama no watena se ya twen ya bedu sampempensu yi abosome nan asese nie krache no nka ho hwe enti etesa de a ode ne ba ye nim ha na ohe allocation of plot residential commercial building krata awre koye photocopy no eni kura me no plot no street ye woso ewe sanse ho Mr and Mrs enti Kofi Yeboah eni Emilia ona oye Emilia no ona oye Emilia enti Emilia ena ehyeso ena sakratei yede amawon okay anamontio ben ena asemi eba abedwafo anim engine room matu ede afa ASEMBEBADABI di asem ena owura no waka ede akyeremo ewo ne yere ntemu asemu yi sabe sene etie ani nyina so a enkoba yi mai de wo me madwene mu ene madwen kyire mu no emu nhyada nyemidu ya esese edi awadija ye gidigidi pa ba badu ni made ade abema wo akira abadwen ho se we de se nkanya asembia esuro obi ane nakoma di obi ntumi no eyi obi asem ketekete di eku obi na ati obi sunsum so no obi hu a of osre no okonanim kire se aboa kraman di obi hu apo wo no okra hu a oyemia no okon baby to de bi kra mia ne kra onya no ayi nani no okon baby saa ne te obi a wokwan ofa so holdi nasem okura nasem mu enti anu bi ena awurai ekura no to the extent say osu ntumi nware biwi okay engine room tataba kwa na me Joseph owura Kofi Yeboah papa carpenter ya wono ne ware Emilia abnabo ahimai owei ewo menimatiefu anim ha an absent adentia owari osisudwa ede man se ari oma yeto yen safre kaba ya urei sebe nyasem gidigidi bia nkesese asem ibedi wani mu adi sei nie 3 weeks beba na watwem yensa mu ani na ebaye no ye friend no ne ofa nyina ne gina ho tie asem no mu kire na ne se ono so asem apie free na no nenye ti bema no nenye enti ye bisane nsem kakra wo ho but still they all can work bema no oni abaye Ukraine ade chebia bema no na de ni wura fi se prot no a onomo eye se japade esi so one abaye yi dia na o kasa ase o person play with wo intelligence o yes anko foni bi o ria na obisa de obeka na wagina so aka bibi okay ba oni say smart sene ono de o kai obisa say na wo sesei momodwene ho sei de ye ka na ono wagina so aye de mi hu ze o pese o kire se na adwen no wode ye de edi agro de me recorded ye na o pese wo ka no ma ye hu se de wo ka no enye ne kwan so no crack eno na chi no ene ne kasa wie na no koye case ti awre woni ne kasa wie ye no ene okọ abu akwa police station the charges got to lady so say or say will be poison e makuno awre yi say obe poison e makuno and the abaya ni nya akọ ni wie no no sa ba back onya akọ free hen police station ho
nti inspector ne frɛ no na de kyenye ɛna wɔsa back me ne friend inspector no ɛna yɛkyerɛ asɛm no mu nyinaa kyerɛ no na wɔse oh no onim sɛ na ti o ne ka sɛ bɛma lady naba ba de nti abrante ne ɛyɛ saa ne yɛ saa de no so ɔmra de ma obi kan ho kɔɛ na ɔkɔɛ sɛ wɔde dwaatoa mom abaya mukɔ police station on the asɛm na yɛ ka kyerɛ o kɔɛ amane bɔ kyerɛ sɛ amane bɔ nyinaa kyerɛ sɛ inspector no sɛ onim sɛ abaya ketewa bi na ɔware no to hum no ana sɛ wɔde wani afi anam sɛ saa nti me bɔ amane nyinaa no wɔse wokɔ so wɔde onya wɔde kyɛw pa na ɛba anam sɛ saa ɛna ɔno de atom so sɛ me poison ma sɛbi de onim bi amtanyi nsɛn ɛya awɔ so ɛya ɛnyɛ baako miɛnsa ne to so miɛnsa so de obi a wo bi onim de wesitie wo fa ne easy na me ma wo mara me ba poison me ma sɛbi ma dwemu kama na sɛsɛ ɔno otwato so police station ɔsɛ obe poison wo ma enti wo call ye na police ni na ka kyerɛ wo sɛ onim sɛ me abaya keto bi kura na ɔwale no na sɛ mani afi na sɛ so ɔbɛka yɛ no oni inspector ni nyini na wɔse ne wɔsrɛ me ya no bɛma di dwaatoa sɛ wɔle gye inspector na ɛsɛn ka sɛ kyerɛ wo sɛ bɛma ne di dwaatoa metu anam so sɛ wɔde yɛ metimi ne ntina fie baako ɛdan so baako pɛ ɛna maye ti sɛ metimi wana dia sɛ mfi sɛ me move na me kopa bi etena metimi ne ntina da baako ma bra me gya wale nsa so me dia kwa awi ti me kan wo se sa na kwa bra kwa fa so didi na me se sɛ ma ba ha yi me kodu fie ade nsa na ma noa se bi jam so ko no nso aba so akototo no de aman kwa se scan so de man kwa no so a o se mo mfa ma me men kwa nso ni maduane na me bu sa kwa ne se o se mo ni maduane se me kuma na asme poison to beto se me kwa ne kana dem na o so de ba police station na inspector na se adamiku wonom sam se onim sanom na menim de ha no ba hwe a ne sa me de amma no kwa me kon no so da ye se meye saadi but sabi dondo photography yenye stati de one bapanyi machi yete kokoso nam ka se me jawala mam se sere oba ne be ma wo jawala be benye kun awale di wo so benye kun na so won beti akobia na oba ye krope ntimfi no pewoma metena se ya de awo miense sto na no suba no nya de obeja ntina ono nwene se bia wo de metima jaida se de bia ye ka asem no fika asem nya no bi edi asem edi bi kredi ni last etwam July ebe bia o se mo kuma se ma mintina ya am dia kodo ma me se sabi ono wanya ma na ma mete kurase ti se wonya ma me ka bia ka onya wale to mba ne nya wale da ti popo boni ma me odi dwa ma me no this scam ma me ti ma me kwa ka se ma mba ne nya wale da na wati asiri ma me nkyere me da ti no wasi da maye no yesu passport metina efio ti no so ni msenya de metima da wale ne don so da ye ti me de sano kwa ne kurani no na age ne nsam ti inspector ka na msesa me de odedi mache na bisa inspector se ba so minimum fie die ba sa be da wo di mtimbusa akosen me pa cho bi beto makoma da wele o se da bi no to hwemanim na to betim temte so da ba boy litim o se da bi na me se ne waye eno so me jan se me wale bi because e tu a ka se me koketi site ye face forest isase forest bi onu sase ni nso so da forest na chi enso temte metrim pe na me da ho a wa obi nkobi mma me ma susu ene so se buti asepo na adai na owu me ma me de oti ase de na so sabi na ejini kwa nanim wotimi hwe me mama me se de me ameti ase na da o sie so wansi se me kwa me de o si da mienu di e chacha bi kwa me nya da mpo mienu sabi entimi mo anu me ma hwe timi ma me ma no me kume ye de bia kaka no temti duada enti ne kura na inspector ne kan sei ansa na inspector ne se saade ne efre be ma na me se papa bofre be ma ne dia wale ne me mpe bi mo call na be ma ni ho de bi na be ma na bako so be ma na betwa me na okona me ma ba ha aba Otec ya na be ma no so akotena ho nti so ofre na me so mo ha sei nti che me frɛ ko inspector frɛ na wose me mra na be ma na furo ko na bo ma ne nyina wose ne nti oba ma na nka ne saa na jata be se sei na tie na be ma sebe oda so pe wa wade de a ade na wo frɛ ni wa ama
Sanka ye yensu ye nimkwane anke be fa so a ebi anka awura ikura ate ase anka anko yesa okoprese force charge de atiani me hu ne se ne wo fa na no wogina akiri no ana na man force takra wo jemfo no on man force of say okay mate krache no ne nkoma a woni jata badi ye no mesre se muntie kakra yo ntimpa kamo so mo de no mususu ye kamo so say esusu say ye no ni besia o ntimpa to de en ho de minti mani tie se ebusia o na ebusia besia nti ono na ebusia besia no fa wo menchen sisia me na wajuma me no fa ani sia ono na ebusia ni sia what you say nti so ono ntimi wale bi wa so wa ku kwa wedding ka ka say wale ni ngui and no ntimi wale bi wa so so mi ansa na bi wa ya ta na sa we de ni me fanti ni ba fanti for the engine na ka suma temi ko ka wa sa mi ti bi ya so say wale ngui ya yenche da pa gempa cho ya sa and no so ntimi wale bi odi a o mesu me Mbacho what you say? Me do some fika na answer na check up again. Mbacho nya sa na wo kai. Fika say. Mbacho say. Obaji some fika say. What say 2 billion? No pe say. We pay 2 billion. We ne busi omra na 2 billion no. Anyway you check up. Ana japaje bi ani wo. Aja ade wo na mayama memma. So far as that yet ase no mayama memma. Ni wa ana onu ni wa eyemabia. Bibie no ayeche but what you say e won fanti embremu ana say Asante embremu na Ghana mra ana wo de kan nti na but wo frame but de na wo kan aha na wo se wo hia sum sika 2 billion sanity ansa na magu awade no because what Kofi abuwa nini tiwa abra o kasa mpo ane wo fa gina ne nchen mpo no wo kasa asem o fa mpo gina ne nchen yo minnim ni mfie di nya sa na me penye mfie me se ono kan se ne wo fa gina ne nchen enti wo fa mpo gina ne nchen mpo no wo kasa sa pepepe ene nko fa nyina ho a sabe mfante ya kan anyanyam bi akanfo sabe ye ja wade no oba na ye ja wade a wo be ma wo ka sumzika say oba ni mesum 2 billion ansa na japade wo ho a ya ka ho azempo ejapade bi akra ni ho ejapade no me ye ma mema oba bi abetua 30 million de so sika so ma de koto plot crach no sebe memfa de na enso sebi so I'm trying to find a word sebi be so sebi so sebi memfa de na enso I'm trying to be pacha obi mra comment section ono onfa bibi nso me sebi ne so mame sebi me kan me se comment section sebi oba de acha me Mame mao simano miensa ne nan ewo enkomo we ho. Be man so oje obey 2 billion as esum sika. So oba ni sum ni wia. Ono nso ewo japade bi hu asma obeka na ekura na japade nko ye mane ma enti japade bi ani ho. Mama 3-4 minutes. Matia ewra 2 billion there. Na ukuno ji ansa na wa magu awade no. Hey, asemo. I say asemu ya eda ho no aye no bibia e wo ho enu ti na nkrata asem no ya na dodo na nta mpe awawe mu nkrata say no ni nyina mfiri mu a untume nchane ma no ma ne nyeye eje se nka wo mo ankasa te wo mo ho ase dia na hwe de be man di ne nam yi dia na me nyin ni se ebetimi aya asomdwe kwa so be man wo mfie sa awura mensere mi bu sa wasem About 46. 47. Unim ne wofa no. About chetrase ka se no wofa ne baby. Ne wofa no hwe wo mfie be sei. Be 50 column. No wofa gina wo nchen mpo nie. Kofi eboa. Well, obo. Enti ansa na awade ejapade eche ebeba no. Ejisa awade na gu na aware nso wa sha ase we fie.
enka bra awura yi de ensa koma abusua no senka abusua no mom efre afanu ni nyina na nka wo mtrase na se cheopa ne beye yi a aye enye yi a na afedie wo maguhire na afedie wo matunsan aguso na aware na gu ho no na empanimfo bebisa se mo wajapade bi na yesi ane ye den ye dampon sei ene yesa ane tie dia oba ye obebre ye no se wo kwa ebi a ne die sei na eno no ntimo awiewie ne mo court na se mo amate mo ho ase se mo kodwitwa nkrata no mu dia ene mo amkokora mo ambetuma fele mo forms no na we ya sign ansa kwa na edujeje anim edujeje anim na ofre mo no de mo kọ edanketo bi nimu a amate mo ho ase mo ai o se ai obebusa magu fie de no o se ai no obusa oba no ai bibia ni ho bio ai ntimi ntwam ebi wo ha mo se ai ebi a o se wo de mo nkọ na otwe se ne mo mra mo ba no obusa mo sa na ye no kra hwa no watwetwam no aye krata na odi ama no edi ama no wo mo kọ na se ne we ya sha ase yi a ekọ yi de enye sa aboko ni bia enye sa aboko ni bia firi se ne a ekọ no de ekọ ni nyina kire se manson firi se awura nkasa ye mu kra no wo se ne wase odi ko huni lawyer ene se nkrata yi ba mu nso dia se ne nkrata yi wo mu dia se ne tie bia no ene lawyer asem no ebebem enti awura ye wia na se wo se o ma ye nso se ye be kire ne kwan a onfa so se be ya wo fa sa kwan ne so a ze de waso odi ne nsa akoma no ndi se bibia ma na waso mtwam go aware de se obi si wo mpa na wo mpe wo mu mienu nyina no se de wo mkeka wo mu nsema aware no egu ya che na akoye se hwan na beko awura itina watena awade no ho ache kakra kra no ye ne ma no wono akra aka wo se ne maame se wonkwawo awo ne bete akonti tete wo fo nso de ne wo mo ne ma bia wo mu di tufuo ukwa awade no ukwa ema ne mu bete emuti bebira ahwe ya na awo na tekọ obaye ba akopendi tena se na wo no ote ho na wo enkwala ni nti okwa ya nkwawo ha tena ho no atena ho saa na wawu enka ne de no enna de asese wo na de wuntimi ungu ya ni ne obenya esi awurai wa sorry be ma ne nsem o keken kura nkyere se wono kura wa ye kra de se wo pa awurai wono no defend na japade because enka ni je ho a nge kai ya nko dimnika be ba mesremu a wajimu dia odi aba monim dia munka bi maye nanka asem no entwa ene ono bi se question ma adwen ya mo se yan ka dia o se da bi ya adwen ni se ye hia o se wodi amema he awura kan akoma to ya mu ate ne mpo se japade no se ne no ono nani da so ene o so wo yesa ya mfa japade enkwa samado wate enkwada no enso so obeba onkwa so o se o mro mo twopon ya na obro mu bi adano otofa mapanyin no nti osende ma no nti osende 200 Ghana wrong asem awon so asem ho mfom so panyin no mfie sei mfie du ten na se wa nya akwara papa eto so anu wayi da kwawi endomi meda se obade meda se Dariko Wusu mehu sa odi bibia so sebe ne so but mean to be nka the other so sebe ne so KOD official also the bibia so sebe ne so but the also the so sebe ne so no means to me kwan ya mefa so ameka na ayi be mai pa u 2 billion ba na otiwe wono 2 billion no wahuru bi pen na wokra wa sa ba begina be ka se wo pe 2 billion ansana be mai nana mo nkyerɛkyerɛ ne kakra nkyerɛkyerɛ edin pa ayi Venice eno se ye twapia se de hye nana Krobea me mo aha mi anam te hei yanam te hei anana me mo ha o ayi me nso ma join don wo say dana kwaku me nso nie very good ya mamu nyina kwa abase mo abaso a mo join awia yi mefa me nkomo a etoso mienu eja kwa me bebam se de kofi abo ase one ne wo fagina honti sebe tikro baako tikro nkwa gina ti de bia one wo fa kura na susu eno of us boni 2 billion boni 2 billion o mesumu 2 billion na wa ka ni be ma anyanyam bia wa hu so oba asum be ma ka memu da kwabra ne wa hu
Medeshie akwa abeburu. Yeburu medie. Ena wiye yi adofo ne adehye. Na no enene na awotwe ena mene asona behie afidie yi so. Na saada no oka asem bi ema asem ni wura me kire se owura yi wakonkoden de ama o man Ghana. Hwe ye wo da sebrafo ya wono mo aye aduro ewo mayi mu. Na aduro no unim odes ni free UK ene badoto. Enti aduro no ombeye bia no ni atwa ni de ko UK ni atwa ni de ko. Eno ono aye ni hwehwemu ahu se aduro no eye adu papa. Enti se aduro we de adan na ene ono anye nto ne ho so. Won ka ho asem wo afidie so emo manfo hunu se adu papa bia ba. Enti se aduro no Ghana fo nsom. Enu nti ene na awie yi menue yi osan wo manim hey. Asonaba wa beidie yenim se mo de da sebre imu plus capsules. Yenim se mo de da sebre mixture. Yenim se mo de da sebre black tonic enu miensen e wo Ghana yedwa man so wa konkoden ene kasafa nui ho fa kire menim atifo. Akura be da se bebre na menchia wo atifo wo bodwuma menchia na sene waka no ye ntran to so sensentry no to brebi ade bi wo ho anu afifi mu kakra na wakohuru de tuam yewura mu ye mfifi mu ene ye pahu ene Kenya ya prekope no wahuru se aduro bi wo ho a edu nwanso eye adwuma no soronko kwanso na dasibre eye herbal and research center wodomo dupa wodi aba awiyembre akura eno ene wieme no beka ho asem na adokotafo miensa se wo se uhuru de aduro no wakofa bai ne ba ne sei ena aduro yi mututu ho na mo wa prekoba mri aba se ye no moyi sure wo mon kasa ye mu no mo de tudwahye se oh Ghana ha ye huru yade a eta ade akutuanse do ye hu yade a eta akunyen ye hu yade a abribia no bo se aye common ye nipa tutu nduro so ahodo no ne adenti wo se ye hwehwemu ne huru se edien ye betumi aya so we nyina ano adokotafo iche so bo ade bobiri mu ne omoma vuruvuru mu omde atosode keke atosode akura atosode arodi atu anamo no na atosode na wode ayo no wode ayesebe ya menu miedu nyina eho beto nti aduro no miensan ma memro so ansa na memfa no ma ne ntu dwane ye nto aso nkomo no wede ene nkomo no eya du twemu pa ebusafo ye de dasibre mu plus capsules ene dia ba dasibre mixture eda ye dia ba na fe dasibre blood tonic edimu akotena nya asem kitwa kora na dasibre eye mu plus capsules no ebusafo eye adura ye dia ba maame awutie mi papa awutie mi ade ba ko a hawo ne se uhunu se ne ato wo no eye onyini bi ena ato kwan mu nti bo se ewo ede chinchina wo se ba ne ade da bi me no bi a wode ne ho to ye nupa so no wo hunu se na se nyini bi na me nyini ntia na mom ahweso a man hwe me ho yiye eti de kofa asama ne nyina ade bramti se wote ho na stroke yade bi a ebe frase abon kaye obepere wa beti kakra ehwa no apre wa son kakra ehwa no apre utifa kakra na se wo bo wo ba wo bagia konwa atena so enu ne ade atokotafo me nsen ye ho research hu se ehwo se ansa na stroke no beba no yempe awbambo sunku bi ansa na stroke no beba no na se ye no abo ho man edada sure etie sa da se bremo plus capsules akra ye nya no ofi ansa kura ne yade no ba ye nya esi entwa so ansa ne yade no aba enti sa edupa yi a me kanfo yi no me pese pebi ne men abribia madasibre imu plus capsules no imu plus capsules mane men enipa ne no de ni ampanifo de awura mu no ye ha ye ne ni akasa wo sure no kwasempa na me ka kire atifo nyina ediwe sa capsules yi ampanifo atwiche eye nuaba ho de dia ye no eno ana ebo amenu miedu nyina emma yade kwan emo metene nipaduadum enjiji yade so sanso obae no na wono no wa chairman ewo nipaduadum dada na ade ba ko a na me ne doctor kasada wo bom nchemu ne se wo se nipadua no anyankropon de afam ye ne ntokuro ewom eti san ntokuro ne nipadua no ye skin no wedia no anyamede ache ye no
ɛyɛ so easy sɛ one pad immune booster ɛte sɛ Dasibre Imuplex no a da biara yadeɛ ɔne nɛte ɛkyina na ɔka wei adeɛ kye woka wei da biara da ne yadeɛ bi a ɔbɛka sɛ wanya sure enti ahobampɔ kɛse a ɛna bɛ waterproof ɛde ama wɔ ɛyɛ Dasibre ɛyɛ Imuplex capsules ɛdo na mekamfo ɛde ama wɔ enti wopɛ sɛ wonya ahoɔden ma pa sɛ mogya furusaneɛ deɛ ne yɛkwati da biara enti pressure no sɛ mogya nni furusaneɛ ebi akɔso akoma num na akoma no nso ampɔmpe ama na antumi nwurawura nipadua no mu na da biara da ɛyɛ dene a ɛtwɔkitwɔki nipadua no mu ne nya kwanya nkɔmmara no ɛdo na ɛde ama ne yɛpa abere nipada sɛ ɛno nti Dasibre a general webin afei mo sɛ yɛaka general webin aka na general webin paa deɛ Dasibre Imuplex capsules ɛno na ɛboa nipadua no ama nipadua no ankasa hunu sɛ da bia me sɛ ɛduro yi ɛbɛma wasa wobɛ refresh nipadua no bɛsa akɔda mo no nipadua no wobɛgyina brana enti maa no a ɛyɛ menyini nso mewe deɛ ayɛ me young girl 30 years girl deɛ nti na asɛ menya obesity watwɔntwɔm nipadua no asɛe Dasibre Imuplex ɛbutwamfo hɔ ebio mame nka wo sɛ kɛseɛ mmoroso wafuru ayɛ tɔntwɔm sɛ bam sɛ kutum wadawroma pebina no mwate wode ɔpa nya afei na bɛkɔ mmirika mekɔ road ɛne mekɔ way exercise gym ne ade Dasibre Imuplex ebedi ade woni adagye sure na wakɔ gym woni adagye na watu mmirika Dasibre Imuplex ɛna mekamfo ɛde ababo na we no ɛyɛ first protection yɛ no ɛna bɛbɔ ho ban won say your first and your second se first no makwan a ana se makwan kura no second no eno ne ade a ene ne padua no ya se kura makwan ma yade wa ready padua no mu a ene na kokondem kura ha ye onipa bi wo mo systems no ni padua no awura makodu the second stage awura makwachiri pa wo sa no de wo so tondro ni na eduro no na obi bisa se na eduro de atoso de aye ne boɔ ne ade akrama men clean yo ma bi kakra no eduro no Imuplex no 100 series okay me hu eduro a adokotafo miensa atena se ade o madwena ka bomu atima ye hwemu de eduro ba ne boɔ afo sa adaka baako no awo wow ewom 60 capsules 60 entu pa ubetuma no mienu anopa mienu enwemre sa na be me ma 15 days pe obenuma wie no me say 15 days ubehu se nipadua na gina yie akure me say 15 days now where the UK wo sha se na wo ka UK fo wo mo mfa ni agro yeah fi se dro no wo do no wo te agro chire no wo nya butire bi na wakodwa so akototo ne oma bi ni ade da bia wokɔ adwuma da bia wokɔ ba enti sɛ duro yi na asoso nipa bebra sene wo mapom din afa mu a ene wadi nkonim enti UK fo me sɛ duro yi enso from the biara da enso from enti red blood cell doctor say red blood cell ene white blood cell eno ne Kenya no ne mana hoɔden akotia yarwa ahoroɔ enti nkwamwa no a aya mmerɛ wɔ nipadua no papa we ne be Kenya wɔnom last week na me ka sɛ obi wo ho no maduro bia ntimi nya system no ho adwuma system no aduncolise asai wanum duro nyina ma etu no maduro bia no ho sɛ ye ti da bia akɔnde mo duro na duro de nya papa na duro nya papa hwɛ unya Dasibre Imuplex no a ebe so mu amogina na so sure ejakura number no ma me fan tudwa wada meburu na free yen san so nto so 0535 01 04 42 ebio 0535 01 04 42 se woni Dasibre Imuplex capsules fire nko se free na rekro eduro mepe bia se fie na ya wahudu ahuru se nkakane bi otifa na paawo o pressure na wo soro diabetes ade enipa bebira trans ye common sickness Ghana fo huru se wo se bia nya bi doctor say ye kan se mi se abusuan yade na onso wagye atum e de ato ho so abusuan yade o ma me na nkura yade ni yade no e avoidable
utimi so ano utimi yi to twene na preko pe na bagye adwa na atena so o nipadua no eti ni nyina no wo so ano ma ne yi unya dase be nu payi a eno an bebo good agrama men ko mixture no so okay mixture no mama nyina ma ne mema side okay adroi no doctor so she da yema e ma ne mema wonu se ne mabura ba omo grow by heart sure me kan grow na chese ye didi basa wo mu didi basa be bia on beda be bia on bedidi saa na eguso koso eno ntu se bacteria moa no se omaye omunya de bia epem wo eka wo mo makofom adro bia nu a etumi fight wo mo eno ehwemu etoso menu a wo mo ye eno mo chese ye ne ehunu moa no de ntia o maso aye din saa omu ye ehuru se emoa no o maso aye din nyina nse bambo papa bia ni ho mani pedua bambo ni ho enji oba wonyina instead se ko betime nya feeling na to be 60 ho ko yese wenya menopause nya menopause na be hye ho instead se nka oba wo se nka one ne ho kaniti anko timi nya enanum feelings bi kakra at the age of 60 ho no ne da be hye ho se oh we de wanyini ti da bi o se bacteria moa no wo mo kani pedua dum enti ahode ye wo se nka maame ni nya libido na wo se ba ye se nka maame ni nya no wo nya ne sa fi se sa 4 stages e wo infection mu no first stage no ogro ho wantumi anso ano wo de obi okros me fa petition na mfa wehum na mnyesi na ono aye ne konkokyen bi akeka ne o ma bi abom wo se ma ye duru infection bi kutu ase da bi doctors ye di ho agora che nti be do the 4th stage na ama ya hwia enye yi o ya wo ho hwia enye yi be ma no ye behuru se ensonso bi egu ho e betumi akọ o se ye mfa we kura nya example to me bi kura no a onum aduro bo se na noa ne kọ wa kote wo di ne juma it is the moment when imbra ho so no e bedu a certain stage 3 na se 4 no na fi wasaba wo betumi nya be 30 to 40 years na namu yade ye hyew na no wo hinta pa wo ye no hwenyi wo se ba bi kolem wo ye no hwea enye yeda agora enti enu ne besa aba be ma zo ye se me koba akokore no ano no infection amwa yemre also but at the age of 60 70 bema 75 to 80 also otimi no ba eda muhia na mamhu sa hoto aba enti hono memfa yi hu ano pe dasibre mixture okay dasibre mixture nse why namu yade satena wo so akyese den kwa men ka se mre bi omi edo kra mane ko hwe bi okotei wanko emfa ho ni mfi adi emfa mre santene unya dasibre mixture no a ebebu adwuma na doctor enkomo bia no ne me ba na me say doctor hepatitis B yade bia ase ne hu no say virus ene ko fade ba na ebi wo ho afie bim ye nyina na yeda edan ba ku yukura ba ko Krobea bedwunsum jataba eja kwabena obi ate subi obi ada ya de enti se me virus no wo me so a me aso na ba na bi kan jon so a Krobea bedwunso ya wafa ne de sa ne ne fie ho no se kuraba no ta awurawura ha minim fie bi mu a wa fa kuraba fa de breme na we abanyi kuraba ko na we no mo ku kuraba ho betimi asa obia enti hepatitis B yade pa etumi no e das bebecha etu ase deku emma bio good etu de chinye awia yi a mesere wada ko pebi no pebi ma de hye no na hoto embra mesa ne bo adwuma pa eno so kam ya se na adwuma no a obobo na duro yi no wo se hwe wonu wei a weiwum unu weiwum saa no aye no anti no kabo saa na sa wo no a tim se adwuma no a na ye enti se na me kan ye no se imuplex no 100 cities na miru no aka na 50 cities good 200 cities on sa ka bi efidua heya Otec FM heya bra on sa betumi aka bi okay Otec heya no on sa betumi aka bi na miwe ma fa black tonic no me fa nsode black tonic eye monyadura abase adehye nyina benom na boa wo monyaduro no kama
B complex no mnya de sa vitamins no ahodo nya wo hunu ne hye wakokɔ ebretuo mu ɛne wahwehwɛ haban enkohine no mnya de no hunu ba bia wo nya iron no mo ɛbɛbua nipadua esi sɛ doctor se kɔtɔ mojadura ɛma fi dasebe blood tonic okay dasebe blood tonic ɛbɛbua nipadua no pa moja furu sa ne yedie opɛ edi akotren ɛwɔ nipadua no mu a ma wo sanka dasebe blood tonic ɛduwa ne bɛbua wo amo tumi edi nkuni meti ma memfa number yi emfa ma wo fama me na wadawroma ya no afrɛ sɛ obi a wo pɛ bi kura tu afrɛ number kuro ya okay efia nso na dosopo ni nyina wo me se nyontunu bi a oba Ghana nye friend da sebra wo fedwamere da sebra da ya titi bebre na ya anwofo no ne ade obi ya da sebra su ndi so ne ade e ma awura mfi wadawroma obafia ase da sebra nu pam yensa no o peni nyina to so ni nyina ade akọ bo number ne mame number ne 0535 01 04 42 0535 01 04 42 tiwo ni su ne bia na te kakra bi no abrɛ bia na se na tatai betina dwom kakra bi mamefo ntimi ntina dwom na nsen ya na bro be ponte platonic that's the platonic mo piafo akra me da se bro arofo ne ade hye asonaba wabesom awiei da sebre nu pa ode abedwa so no wabeka ho asem de akyere yen arofo ne ade hye enuro no eyenupa da sebre imu plus capsules no me de utie me oyo ba be ma to pa yewi no nombi ate no nombi ebeboa opa no kre ebeboa da sebre mixture no se woyo ba be ma no nombi the same thing say enamu yade anya de pa oba bi wo hwa de nsabuo mu kura no asa bre adai minua ba be ma wodwon so a ensisi so wayase to be tayo kopeda sebre mixture bi na no dia wonti ase no no ma ne abo ama no frɛ na wo ne yen kasa awia isecheduma se Rural Bank PLC wo ba Asante mayimu a yeduma ye die nyasem ketwa ye branch headquarters no ewo secheduma se ye wo branches nwotwe ba ko ewo secheduma se no ebedwa no ba ko ewo dwira ebe GPLTU for da no ba ko ewo kumase ye akwa abiri Kenya ase eno nso wa abrosan se ho station ho ba ko ewo anwraga eno wo jenedwom ho aboabo branch no wo post office no echi ena tafo branch ne be crop 600 no ubedumu a boss FM achiri ho ye wo branch wo ena moizongo nso ye wo second station ye wo mobilization centers ne nso miensa ba ko wa nyinasu in the adwira secheduma se municipal ba ko wo chechire in the afija kwa abre north ena ba ko wa didwan mampo municipal awiai maka ni seyi na me hye wunkran se mana moto na wura branches die bewu biamu na kobie account kire se banki our track record afi apema hankura dua watwe 1980 ya banki by 46 years and still counting yente won ho asemone da into ordinary current account ne corporate current account bebie we no COT savings account susu account ni nyina no ye bi me bada achi account bi ma akwada no to no kakra gu ni triso ebeboa no fixed deposit interest rate ni ye kama money transfer bi apese oye bia no fa ho dom secheduma si Rural Bank PLC ye be yama asem ode ne se uni edidwa ebra wakwa ahukirem na wo pe bosea ye nia na ye beginem na ya bi na aboawo wate ye number ye 050 168 2737 and 050 161 7924 and Asasu Heba Center. So for someone da no ono no akofa kubi heba powder no ediaba adofo kubi heba powder ejetu ato kubi heba powder ejetu ato onuada se ne awutie mie eya pe kubi heba powder de bi kwabrane a waye mrempam sebe wo kwa baako a 2 minutes eno kura wuntumi nkobi yo obi tumi kwa baako a chese bosumi mienu ansa no atumi akọ ne yere ho oba no ne ho kire no ompesa wo de no de afon aye kete oba ne mpe adani nkuruma kurodon enya de pa binu aba mei sebe wa ho de kofom
wankasa wunim entena ho nkofefa nkofo enu bi eme nkofa nsunsu asoboni bi amre wo bepe kubi herbal powder bepe bi na wunyenye bi a wawie se wo ba Otec FM ahwehwe ASEMBEBADABI before abenya bi wokoposa herbal wumrum woko misty herbal woko blazer require of ata drugstore wabu akwa dua of ata drugstore ba ko mfensi adankwa ame woko smart herbal ho wo boase fodwo herbal wa Asante bekwai top amazing tafo pankrono Colinac any Fredimens Ashtown ha ho nyina wo benya bi ba bi eto nuo bi ano de ekọ na kase wo pekubi herbal powder na wunyenye bi a bema wagina puti what you say your number is 0244 166 602 and 0243 50 5775 ya mama yenunum grow fine herbal tonic grow fine it makes you grow fine ya dura digita herbal for na ayaba no nuada se ne awutie mie sebe wonumu atuo untumi ne di waye tititi wonsa ne onan edura na adwo nso kura wuntumi na sane ya wa wunimu na amanfo adai wodi security wachema adwuma na woyo wo koba ne se wo koba eye bre wan hwe ya won kwana so nunum grow fine herbal tonic eduro ne ye nunum grow fine herbal tonic eduro ne bemu agina nunum grow fine herbal tonic obeye fe oba na bema unsabuo munye nimi aba sane problem bi a wo unsabuo mu bia no onum sa eduro wi ya wawie onyare ona wo kan o eduro we necessary vitamins yama ni pedua na woden no ewom enti wo de mentwen nyare ansa nonnom na emo ho ban emo nyina brane ba bi eto nuo bi anso kwa obenya bi ye wo ka se ye namu wote ne nka akugina na to bi na beboa wo ye number ne ye 0244 596532 0244 59 6532 we are Volta Real Limited yedi nsuo ne yetuo yetunsuo ene wa wutie mi a uni supa ewo fie no unti na mebre ye o Volta drill for ene eboa ye mpempensuo yi se wu hie nsu papa ewo fie a onu mu ebetumi yetunu atunu yiye e de ama o kire se onu mu wa nimdifo no omu wo mfidie no omu ye adwuma achematonim Volta for omu adwuma ye Volta Drill Limited ene wi metu chemamo mo ya de pa mo man kwanchefu ebia betu nsuo ebia mamo problems no face da bia nkwa nsuo o ha wo ho hwehwe Volta Drill for akira kwan ne yemesiesie ne fine emfama ye main office no kumase ahodo da ba ha ya ene nso wutie me na wo ye obi a wuhia machine na ye de tu nsuo ni bia me ha ho mankofo ebi nkobuo open papa no a contact Volta Drill Limited for contact yen ye beji machine papa no te se de yen ye de adwuma ni bi ne ye de amawo wate ye no manie opesi ye metu nsuo ma wo open machine papa no bi o de tu nsuo na fra yen eye 0244 299520 0244 299520 and 0266 43 2210 the fearsome 3 Hepa plus Pavi plasmos senro miensen eboa adasa onipe dwene nipaduana hoden ho enro miensen na beboa wa ma watumi adwene nipaduana hoden ho ye obi ansuo obi atopa ye Hepa plus Pavi plasmos se wunye bi na so no mo a wawie yade bi etete wo de bia hospital atentwie wonyare kora no nom sa duro bi ne moban emfa onipadua na hoden ho Hepa plus Pavi plasmos asem woden se ba bi eto no bi anso kwa abenya bi enuei eye papa eboa adasa ba bi a wo bia no pebi na beboa Fred Dr. Ben on ne diaba number ne ye 0542 778572 and 059 13 67898 eja kwa me ye krache ne kan de be bia chese on se na se wo ba bi na se wo tinkra bi a e wo se wo tinkra no na we nka nyinu enu awariwo uti abaye kasa imu a wo sa ase be si na wie nyina ade we nu ba bi a e wo se edru awarigo bibi ne ha no sa the chrono can be resolved no cre
nti wodi kwore nam ni nawe na ka wo ba bitie ya enka bia ka etwa wo hawo da bia ma asema beka ne se aware ho ye nware no mfie mu ye ware na adwuna mu domu ye ware na adwuna mu domu pa minim nesi ni bia ni kunu na dafo ni oyusu ka dada bi o okọ fie na okọ tata ni kunu se hwe madafo da bia ni kunu ka dada obesi no na abrante de fo so yakoto ka mo no e de ma no okosina wosan ko sinu asema beka tire ni kunu se hwe wunya unnim ododi ka dada wura na oda bia obesina okobie pona madafo na si na waba adwuma hwe na unim be ma na fe wasata na ma be ma na bre na oda ko na dafo ko bi say wukun de oni ododi o uka dada yi de bia obesiwa so wosan be biew na wansa na wasi na se bo ka na utimu a untimi mie sa me fruit front wa me ntimi mie enti amu se me kunu enna ma kire na oba be bie me won se wei nko awari go be ba no no enti abi ro wa aya de kume bi be ma yeto za fro na ka ba ya me ngidi ye se me nua ba ya ohia de ketua bi ade kume bi na ohia ka de na enu ba bi aduri na ne ofa na wodi nturo che na oboa 2 billion no wona adwum dada so oproba no onunje oka bokese a oba ni nyene se ka ware na sove na so enye ne sa betie menim ofa me to ne nka na ofa ne nka bibi nkyera abrante no enne edwada enkosi ya wada menim se ofa de ne baba bia efise odi ntro je kyerɛ ofa nka hwe ni ofa nka bibia awura ka wakoma to yemati na oba wotimi 30 million di ma sika ye fa to koto plot wo oba fu onyo ba fu nti mesere no won pebi papa bi no kan kyerɛ me nua bai na afi ye hu ba bia hwehwa ne bode hono befa wanka de sese yehwo edita ewure ye chi no ye beye sese wuntumi nka se wusi dan no chenkwala no oba no ni sika wombi sebe ohwe a de wutim sese ye on na di ni sika koye ye ba wo ba ye ba betena mu bi ni sika wombi na ato asase no enti sa bai wuntumi nka nkyerɛ nse o mane bibia ewure akoma to ye moate so se wo ma sese wo se won so mpa awade ni bio yentumi nsolve yentumi nkyekere se kwa awade ni mu anase kwa awade ni mu de sese ye yoma asomdwe ba ne be ma ne ntam se be ya mbetumi anya adaje ahwe nkwada no ene ye be ya aboa why mo ene nyamensa wom heba center abrewa basna de awie ye chiawo wote maame ni din no a eno ka bibi de kyerɛ wo basne ade se wo ye obi a awo ho aye den de amawo a abrewa se bra ne nkyɛn ubenya awo ni bi so ye oba na abema waye mrempam enemu yade e haw hernia ana prostitute mu haw ibi no anya hepatitis B wanya yefunu all say bi pressure ana koko de ye twe yade ana stroke yade aka wato enumpemu hawa ana sekrese kora no a wunya ba abrewa basna de nkyɛn wunya mensa wum heba center obebo se pa se